Nso hia. Yɛpɛ sɛ yɛhwɛ ahaban. Sane sɛ ɛkame ayɛ sɛ Kristo, Kristosom ne ahaban, yɛnhunu ne yɔ. Enti ebinom susu sɛ ebi ahaban koraa woyɛ Kristoni na wodware ahaban a, wɔreborɔnsam. Yesu mogya wɔ hɔ, adɛn na akɔdware aduru ahaban? Saa nipa nso ɔdi kontommire o, ɔdi nyaadoa o, nso woka sɛ wɔnte nyanya nnware deɛ a, ɔbɛka sɛ woyɛ dunsini. Enti yɛse nimdeɛ a me man nni nti, wɔyera. Yɛwu, yadeɛ, ɔbarima nyɛ wo ho adeɛ, ɛduru anadwo a nana wahuri asi wo so abɛdi wo anadwo, ɔno na ɔnyɛ wo ho adeɛ ne style ɔbɛyi wo daeɛ mu no, wo kuu koraa ntumi nyi wo style saa. Kyerɛ sɛ nkwaseasɛm nko ara na ahonhom yi binom de yɛ nnipa nam soɔ. Sane sɛ ɛsɛ otimifoɔ tumi wa. Nana deɛ ɛdi kan, ahaban ne Kristosom wɔ twaka. Yeah, mɛkyia ahwɛfoɔ nyinaa ne atiefoɔ a motie. Abusua, Nana Twereboa Atta Twereboa Akodeɛ, ɔno na ɔda God is Grace Herbal Centre ano wɔ Nkran. Motaa hu no wɔ TikTok, ɔyɛ videos paa nti me papa no no from Classic FM na me ne no anante a na wɔbaa Kwaman bɛ yɛɛ dwumadie bi na me sɛ ɛnnɛ wɔma yɛntena ase na yɛnsua adeɛ. Nana yɛtie wo. Wahu sɛ, sɛ anka yɛgye saa nneɛma no tom sɛ nhaban kuta tumi a, anka yɛnni problem. Sɛ nkwanhyia paa anka ɛnsi da. Accident. No, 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 no. Ahaban. Yes. Wahu deɛ na mema, deɛ nti a menyaa din God is great no, akataasia bi ɔso dɛn na ɔso ara de kaa bɔ no. Ne so atu kaa de abɔ no. Ɔde kaa bɔ no daeɛ mu. Daeɛ mu. Enti baabi a ɔkye bayerɛ no a kaa bɛbɔɔ no no, nnansa no ɔntumi nkɔ hɔ nom. Ampa, taxi kɔbɔ wura kɔgu kiosk no nyinaa. Nti saa berɛ no na yɛyɛ tuo mu osu wɔ Maasɛmi hɔ nom. Me, Agya Brefa, Kwame Kyerɛ, ɛna Ɔfakisi. Ɛwɔ Peace. Ɛwɔ Peace. Ɛna yɛfiri aseɛ first. Na yɛfrɛɛ Ɔfakisi maa no baeɛ. Nti girl no baeɛ no a ɔreka no, sɛ ɔso daeɛ no, deɛ ɛsiiɛ daeɛ mu nie. Na ɔsoaa no, yɛabɔ no deliverance bɛyɛ four anaa five, ne nyinaa ɔsoaa di na ɛba. Baabi a ɔkye bofrot no ba yerɛ no, ɔsoa de kaa bɛku no wɔ kiosk no mu. Daeɛ mu. Ɔntumi nkɔ mu, daeɛ mu. Ɛna mese wopɛ sɛ kaa no ɛma wo soa no anaasɛ ɛmfiri wo so? Ɔse, hɔ ara na ɔbu nkotodwe ansa na ɔrekyerɛkyerɛ mu ne mprɛnsa so a deliverance no nyinaa. Ɛna mese kyena mede herbal soap ne cream bɛma wei na ɔde abrɛ wo, ɛna ne wura na ɔde abrɛ wo. Hɔ ara na ɔbu nkotodwe sɛ papa ɛneɛ ɛmmɔ nipa no na menya m'ahotɔ. Nti adeɛ kye na mede maa nso mfa nkɔ maa no. Ahaban yi ara. Ahaban, herbal soap. Ahaban a yɛde ayɛ samina. Yɛde ayɛ samina. Ɔn sɛ wonnye biribi saa nni o. Dodoɔ no ɔne sɛ bansere de n'asen mu anaa fa wei yɛ wo kɔn mu. No. Tumi yɛ wɔn ahaban mu. Nyɛ nipa na nyɛ nipa na ɛde kɔhyɛɛ mu. Wahu sɛ. Abrampa monhwɛ Nana mic no ma yɛn. Esi so sɛ ɛbɛyɛ a Abrampa fa coat no sɔle na ɔnyi so ɛno na ɛmmerɛ ne voice no. Yɛn ani abere yɛnsua adeɛ. Ɔbɔ ahaban ansa na ɔbɔ nipa. Nti berɛ a mede rema no a mekaa saa term no kyerɛɛ no sɛ mema no 7 days. Nana Kafra tena wei so na wo mic no Abrampa so si so. Ɛ ɛ Facebook foɔ so ɔmo nte wo voice no. Agya yɛne ɔmo nso na ɛyɛ adwuma yi. Karen sɛ why Siedu, Sadiq na Afiu yɛda mo ase why. Aha Nana yɛnkɔ. Memaa no nnanson sɛ mema no 7 days wo ne no bɛdi nsesa. Afei mmeranteɛ no a me ne wɔn yɛ program no a tuo mu osum ne abɛguɔ no na wɔn sere. 3 days, 4:30 ɛna yɛfrɛ no sɛ ɔsoa no bɛdwa kaa bɛku nti ɔmmra. Ɔne first person yɛfrɛ no. Ɛna deɛ mede maa no kɔmaa no no, ɔfrɛ me Nana adeɛ no happen o. Na yɛse yɛafrɛ no sɛ ɔmmra. Na mese no ɔkɔ a yɛbɛsɛ nsuo amena anom. Yɛbɛbusa no kwan so. Akonnwa a ɔbɛtena so no, obi de nsa bɛsom enti wɔnkɔ. Nti nurse yi a yɛkɔ akɔyɛ program no ɔbaeɛ no nso papa God is great o. Ah, nti ɛno na wofaa saa din no. Na sei na ɛsiiɛ. Kyerɛ sɛ tumi wɔ ahaban mu. Sɛ bayifoɔ koraa bɛtu akɔ wiem a ɛyɛ ahaban, ɔbɛte abɛhwɛ fam a ɛyɛ ahaban. Nansa bi na maame bi, ɔse n'ani so abiri no ara bɛyɛ bosome, wakyini hospital nyinaa. Ɛna mese wonim biribi? Corn silk, deɛ ɛhyɛ aburo ano no. Aburo ano nwi no. Ɛhɛn, ano nwi no. Na mese fa gya to so na twe wisie no kɔ mu. Inhale. Ɛn. Afei wɔfrɛ me aduro wura. Ɛni bɛyɛ 3 to 4 hours no ano no, bosome bɛ mmienu no off, kɔ. Nana, woyɛ Church of Pentecost ni a wokɔ asɔre a wonim Bible paa. Wo member no te wei, ɔsom tatalasta, sese ɔso wagyae, wagyae asɔre no. Nana, sɛ woyɛ ɛ aso woyɛ ɛ as ɛ panin wɔ asɔre mu, woyɛ Pentecost ni, ɛne ahaban no, ɔhaw biara nim. Oh, me me deɛ deɛ, Wahu sɛ ɛno nti na yɛn sɔfo panyin no Makio wahu sɛ na ɔse ɔyɛ adeɛ a wonyɛ aduro ɛma Awurade adaworoma ɔno onim sɛ yɛnni dua no aba ɛmfa ahaban no sɛ adeɛ woba twerɛ Ah, Makio baeɛ no na ɔse woyale a nnum aduro. Yes, daabi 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 akyiri bɛntoa ɛna Awurade maa yadeɛ bɔɔ Makio yɛde no kɔto hospital sɛdeɛ ɛbɛyɛ na nka saa cross no wɔ hɔ no nka ayi afiri hɔ no. Ɛna Apostle foɔ se daabi, sɛ wo se obi yade a ɔnkɔ hospital ɔnyɛ duro na wo akɔ hospital deɛ a yɛtu wo asɛn. First convention ɛkɔ Asante Mampɔn me kɔɔ bi. Me bɔ mpaeɛ nifire ne ani tee ba fan sɔre nante saa berɛ no na wɔma kwan ma obiara adom akyɛde ɛyɛ adwuma ɛnte sɛ nnɛ yi. Haa ɛhɔ na meka sɛ ɛberɛ a nifirani no ani teeɛ na ba fan sɔre nanteeɛ no ɔse deɛ ɔbɔ mpaeɛ ma maame ne papa mmra no. Ɛwɔ Asante Mampɔn. Yes, mesua na mmɔfa twe me tena ase. Ɔ withdraw me spiritually. Wowɔ fa. Yes. Na wosua. Honhom na mesua. Aha. Enti no, yɛde bɛsi akonnwa so ansa na wɔaka kyerɛ obi sɛ wonim wei anaa. Na ɔ adom akyɛde wei ne wei ne wei na Sante Mampɔn nhyiamu ase no, ɔbɔ mpaeɛ tii ne frɛni anyi ba fa asɔre nantee. Na ɔse ne ba nsɛ ɔsɛ nnipa na yɛ nsaa. Ne sɛ ɔde tete nhaban no. Nti ahaban, tumi a ɛwɔ ahaban mu no, wonim sɛ ahaban bi wɔ wodware a, Deɛ me sɛ obi ba me nkyɛn o papa mpa kyɛ wei deɛ ka biribi kyerɛ me na mese no fa wei ne wei dware deɛ mede mama sɛ fa dware no ɛbɛka biribi akyerɛ wo daeɛ mu yes ahaban reveal secret upon secret haa enti no deɛ nti na yɛnyini wɔn sɛ buroni baeɛ no na ɔde wɔn deɛ no brɛ yɛn abɛgye yɛn yɛn deɛ sɛ yɛnto yɛn deɛ nto ntwene wokuta buroni nsa a ɛyɛ poison wokuta ɛyɛ apɛtɛsi a Ɛyɛ poison ɛsɛ yɛkye wo ba whisky ne saa schnapp no kuta wo deɛ a asɛm biara nni ho. Wode nhaban tete obi na de nhaban no yɛ mu a wotete obi na de nhaban yɛ mu a ɛyɛ abosonsɛm. Wode gu injection toam de wɔ nipa no deɛ a asɛm biara nni ho. Kyerɛ sɛ yɛnto yɛ deɛ no ntwene mfa wɔn deɛ no. Enti na deɛ ɛnsɛ sɛ yɛhu yɛhu nnɛ yi no. Apart from that no ka menyini sɛ yɛbɛtumi ato obi toɔ honhom mu no. Yɛbɛtumi asɛte kaa nkwanhyia ma obi no. Yɛbɛtumi ne obi ada. Wɔbɛtumi aka obi. Kraman bɛtumi aka obi. Daeɛ mu. Daeɛ mu. Yɛmfa no sɛ nana obi akɔso daeɛ ne abɔ ne tuo. Wɔsɔle a saa nipa no, ɛdeɛn na ɛsɛ sɛ ɔyɛ? Me ɛho nam didie. Nti ara mentaa mfa nto dwa. Ɛsɛ sɛ wonkyerɛ deɛ. Wosɛ Matthew 23, 23, ne Farisifoɔ no tɔn ɛme tɛtɛ nunum tua so tithe. Saa asɔrefoɔ mpanimfoɔ, ɛnnɛ yi asɔre mpanimfoɔ no, dwuma bɛn na wɔde haban mmiɛnsa no di? No. Ɔmmisa sɛ, Nhaban no koraa ne baa no sɛn? Ɛnna ɛno na Yesu de kɔtoo dwa a, wohu sɛ kane no, yɛn mpanimfoɔ no, sɛ ɔkɔte ahaban no, ɔba no aposa. Ɔma wohu ahaban korɔ. Ɛnna nkurɔfoɔ didi ho. Ɛnna Yesu kɔtwaa ho adwe sɛ, Farisifoɔ nyaatwomfoɔ, monnue, sɛ motɔn ɛme, tɛtɛ, nunum, tua so tithe. Monya sika a, momfa bi nyɛ adɔeɛ. Nhaban no a wɔtɔn no secret no, Yesu de kɔtoo dwa. Ɛho na wɔnyaa awuo no. Nti haban deɛ sɛ yɛto tuo ho last ayi sɛ last 3 months na mɔkɔ ama na kɛ baako frɛ me sɛ waso deɛ ama waka na ɛsɛ ohunu amane paa kɔ madam bi watete no atwetwe mpaneɛ ne nneɛma nnadoa nyinaa firi am sɛ no ɛnyɛ nokorɛ nti ɔpam kyɛw pii sɔfoɔ bi na adwuma na ɔmaa no nti wɔwu na akoma ɛyɛ ate nti papa ɛbɛn de nam so ɔneɛ ɛkyena no mɛmu obi de aduru abrɛ mmom bɛtua ka M'ano ansi koraa kunkuro. Wɔhunu amane paa. Yɛagye ne sika nyinaa adi. Yɛ ansi na wonim biribi. Ayi ɛɛ bɛrima ɔkɔware no no. Ne bɛrima no maame ware no wɔ honhom mu. Bɛrima no maame ware ɔno ara ne ba bɛrima no. Ɛwɔ honhom mu. Na mmaa mmienu na aba ne ho kɔ. Woba a ɔde yadeɛ too so si yɛ apɛ no ano no. Ei! Ɛne ka wobɛkɔ. Girl no kyerɛ sɛ watumi atwa me sɛ ɔse 3 to 4 years. Watumi atwa 4 years. Ne kyerɛ sɛ ɔno deɛ wakyɛ kakra. Ɛna kraman kaa no, wɔwɔ kaa no anadwo. Enti ɔfrɛɛ yɛ a mesoma sɛ yɛmfa wei nkɔma no no, ahaban wei, te wei na we, na fa wei dware, na fa wei sra, deɛ wobɛhunu biara wo dea. Ɛna ɔfrɛɛ me sɛ, n'ase na ɔhunu, na mese no ara no no. Bɛrima no, according to ayi aketesia no, wɔse ketesia bi kaa sɛ ɔbɛwa no wɔ Amerika, pɛmpaa. Wɔne di ho nkɔmmɔ a, wɔn kyate na ɔde kɔkyerɛ maame no, girl no amfrɛ no bio. Maame no ababaa. Aane, maame no, ne bɛrima, ne ba bɛrima, wɔde kɔkyerɛɛ no no, obi sɛ ɔrehwɛ adwuma bi ama no, saa ɛyi Canada, Canadafoɔ yi bi, wɔtua ho biribiara o, ɔde ama nipa sɛ ɔnyɛ na ɔmfa no mmra. Ɔkɔbɔɔ maame ama ne sei apɛ no ano no, ahye agu. Ɛho, nti sɛ honhom mu ayi no yɛ a, Sɛ obi ka sɛ ɔwɔ ke honhom mu deɛ a, gye sɛ nhaban ne mpaebɔ na obetumi ayi ano. Dodoɔ no ara gyina mpaebɔ. Na kyerɛ sɛ ahaban no koraa no woyɛ a ɛsɛ wode mpaebɔ nso ka ho. Ɛtoa so. Na mmaa yɛ deɛ, hwɛ aketeesi ɛyɛ aberanteɛ bi, nnipa four na ɔwuu ne fie afe baako. Ɔse Nana, seesei deɛ ɛreba no, me maame awu nansa yi ara, na me nua bi wɔ hɔnom, wobɔ no bɛyɛ sie a, seesei a wɔde abaa bɛbɔ otum anadwo. Ei! Enti no, seesei nnipa nnan na awu, me maame akɔka sɛ, ah, wopɛ sɛ okum obiara wɔ fie ha yi anaa? Oh, panyan! Daeɛ mu. Daeɛ mu. Na ɔde abaa bɛbɔ wo tirim. Wannu hospital koraa tim. Ɛna mebisa no sɛ, wobɛtumi abo no anaa? Ɔse, Nana, Bɛyɛ no dɛn? Wobɔ no bɛyɛ oku na san akɔto no twɛdeɛ. Nti no, sɛ wobɛtumi abo no deɛ a, mɛkyerɛ wo deɛ ɔbɛyɛ abɛbo no. Ɔbo no physical. Physical. Ah. Kumfa yɛ kum wɔ hɔ. Mahaban. Sɛ womana ahaban dwale no wakɔ bo no. Wakɔ bo no. Ɛhɔ na sɛ ɔto wo a, nyɛ sɛ ɛnya wo a, na abɛgye haban no adi. Yes. Aban kuta tumi paa. Afei ogyina hɔ din ɔse na mɛtumi na mesɛ ɔkɔ mɛtumi di bɛgye kɔ dware na ɔno nso mehia haban a na ɔkɔ ɔte bi brɛ me mhm. na mesɛ haban a akɔte brɛ me no kɔtete bra ɔbaa si apɛ na mesara te mu fɔ bi gu nkyɛn mesɛ mena so na wagye bi agu hɔ mfe wodware wie a wode mesɛ mena dware wie a ɛmpepa ho na ade ahaban no kusa ne nsuo mu na fa ahoro ho ma ne ho wɔ ho Nyɛ sɛ ayisaayɛ, woyɛ toa so bɛyɛ mprɛnsa a, ɛno ano no. Monday, sɛ yɛsi nkonnwa no. Ɛwɔ ayie no ho a. Ɛwɔ ayie no ase, yɛ, yɛ, sɛ afei na wɔbɛbu nkonta no. Nti yɛka sɛ obi wɔ asɛm bi ka a, pagya wo nsa, mɛmɛ. Ɔsɛ nana, ok, mɛtumi. Kyerɛ sɛ na ehu kakra wɔ ne mu, kɔs nipa na wɔnyɛ. Nti Monday wɔn wie sɛ apɛ na sɛ, hwan na ɛwɔ asɛm bi ka, hwan na ɔpagya ne nsa, mɛmɛ. Ɔse, me nua a ɔte hɔ yi, ɛna ɔkum me maame. Ah, na oyi afa akyire, na oyi afa akyire. Obi adwane. Obi adwane. Mede menka ho o, mede menka, mede menka ho o. Ɔna ɔkum yɛ wɔfa, yɛ wɔfa ase, yɛ nua ba ɔna ɔkum no. Ɛna ɔde ntiri hyɛɛ n'akora mu. Ɛna abusua panin sɛ, ah, lawɛ, wo na nua no ɔkasa no o. Nana, me tam no ma no bii ne ti si abe ne da mu. Anyan! N'asom. Ae. Panyan no ɔda fam gugura afei na nnipa no Kyensam ei, asem aba, asem aba, asem aba, Laweni, asem aba. Nana, ka metia no so bio na obi sɔɔ me nsa sɛ menyae. Anadwo no ara, ɛm sɛ 1:35, sɛ 1:35 na 1:25, na gya ntiri mu panyan! Ɔsɔ torororo nyam tiri sɛ ɔsɔ esi nsuo na ɛbaeɛ. Mogya amma. Dabi dabi. Daeɛ mu. Fɔ ne nyinaa no mogya na ɛba. Du hospital ati ɔno nko ara. The second day na yiri me tiri mu hanyan mede me nsa faa me sɛ adwuma yɛ den o. Wo nso ɔde ba wo so. Ɛn ah dabi o sɛ adwuma no saa na ɛteɛ sɛ woma obi biribi na sɛ honhom mu na yɛabrande no na sɛ wotwe no a womfa no easy. Oh womfa no easy. Hwi me tiri mede me nsa faa sɛ ampem sɛ adwuma yɛ den ɛna mefrɛ no sɛ awokyɛ manya me deɛ ɔsɛ adam sɛ hwɛ ɛnyɛ agorɔ last year ɛna ofiri mu na kwan a ɔfaa so firi mu no okum DJ bi. Ei! Ah! Wopɛ sɛ meka ba? Okum obi. Ɛna nipa nso, dan mu ɔde bɔɔ ne tirim no, otumi bɔɔ ne din, sɛ asɛm asi wakum yi o. Nti, wakeeping na another DJ ɔkɔtena aseɛ no, na wɔtwe ayi no nwanwanwanwanwa, papa yi ɔte wia nwanwanwanwanwa, me nua yi a wawu nwanwa, ɔsɛ ɔno ɔde dadeɛ ahwi ne tiri ho na ɔyɛ sei, ɛkɔhwɛɛ no, bɔɔ ne tiri nko. Anadwo no ara DJ tiri mu hanyan! Wanu hospital, Kojo. Ɛna boys no no wei deɛ twɛ boy yɛ adeɛ kyɛn ɛkyɛ sɛ ne wawu da no kɛtɛ so na ne nso no nyina pii na sɛ wɔn kɔ kum no ankasa wɔn kɔ kum no hɔ wɔn tiri si yɛ ne wakum nipa 34 obi a ɔno bɛyɛ kasakasa biara na ɔtumi panyan ɔbɔ din but wontumi nkasa bi a ɛyɛ daeɛ mu asɛm nti wontumi ka hwee saa nti wɔn tiri si ehu sisei no ɛna wɔn kɔ yi ne firi hɔ no Ansa na ɛsei no, ɛhɔnom adwo. Wɔn kyerɛ kyerɛ sɛ nnipa 34, ɔhene a ɔwɔ kurom hɔnom no, wɔne no di akyinnye. Nnansa so no, na ɔntumi nyɛ mpaboa, ne nan ayɛ elephantiasis. Asan bere maame no kasa. Na nunu bɔne na wagye anaa na n'aba yi ankasa? Nneɛma ahodoɔ bebrebe. Wɔse ne ba kasa tia no, ɔnyem. Wɔgye na wɔwu. Ɔno ara ne babaa. Ɔno ara ne babaa wɔwui. Ɔde stroke to no, ɔno ara ne yere so. Ɛho, nti sɛ obi kuta saa honhom no a, womfa no easy. Sɛ ɔbɛka sɛ ɔbɛko atia wo a, womfa no easy. Wahu sɛ n'ano ayi a mede too dwa no, eh, obi a ɔkɔpue dua mu no, ehu paa. Sɛ Ghana ha, ayɛ hu papapapapapa. Nti Nana, deɛ mepɛ sɛ yɛhu ne sɛ, yɛkɔ asɔre a, ɛsɛ sɛ yɛtumi san use ahaban anaa? Ahaban, Kristofoɔ dea. Wohu sɛ meba mekaa sɛ mekɔkyɛɛ ayi. Mede ɛɛ breast cancer ɛyi kɔkyɛ m'asɔre Pentecost wɔn anyɛ. Wɔn angye. Wɔn anyɛ. Abrampo ate m'asɔre ntatara. Ya nyaatwomfoɔ kwan gu asɔre dɛm abayifoɔ nko ara. Wɔn anyɛ akyire no. Afei no week deɛ ɔwoso ne tiri a wɔn yɛ anyɛ no na wabɛyɛ announcement sɛ yɛn nua baa bi anya breast cancer wɔ fie yɛn nkɔ nkɔsra. Wankasa memfa mmerɛ o ne funu bio ɔbaa si apa a. Awurade ato ne nsa frɛ yɛn nuabaa no. Ɔmena wu. Wama mo afa duro no ama no? Dabi, dabi, dabi. Me ne girl bi tenaa kaa mu, nurse, ne ɔresu, adɛn yɛ? Ɔse, papa, me wɔ mmaa nsia na ɛde wɔn baeɛ, breast cancer, me ne wɔn adi nkɔmmɔ, baako mpo deɛ menni no, me na mekɔtɔɔ nsuo brɛɛ no nomyɛ. Na mese, wei yɛ simple operation, nti wode deɛ mo nyinaa bɛ survive, why? Bi ama ne werɛ aho, papa. Nnipa nsia yi nyinaa de wɔn nyinaa kɔwuraa mɔkyere. Na mese, oh, ebia na ɛyɛ honhom mu deɛ, honhom mu deɛ ɛmfa sika nka, no. Te sɛ yɛato tuo, yɛawɔ injection, yɛabɔ aba, yɛmfa Ɛwɔ sika daeɛ nka, mu a, ɛyɛ daeɛ mu a, wobɛso daeɛ ne yɛwɔ yes, ɔpaneɛ. ɛyɛ honhom mu deɛ, yɛmfa, yɛmfa sika nka. Ɛna akɔ hospital nso a, ɛwɔ agency wɔ hɔ, saa cases no kɔ a, wɔn na ɛma wo treatment, wobɛkɔ seesei a. Nti bi a, ɛno bi a, ɛna metee ne sɛ menyɛ breast cancer duro nkɔkyɛ m'asɔre Pentecost. Mefiri kaa mu siiɛ na mesan faa kaa kɔɔeɛ, merekɔkyɛeɛ a, agent a ɔde ma wɔn no, maame anyɛ. 3 days pɛpɛɛpɛ. Yaa yɛsrɛ mo monhwɛ ma yɛ Facebook foɔ no sɛ ɔmo nte hwee o sound no yee asɛm ni Nana Yaw no ɔni hɔ Nana Yaw monhwɛ ma yɛ why ɔmo so ɔmo nte hwee Nana kasa why. Ɔn sɛ me ba a ɔn sɛ 2013 bɛyɛ yi wɔn bɛ display kakra wɔ ha akristofoɔ na wɔn ti asɔn dɛm no wɔn a gye bum ba ha no mmaa bɛyɛ 350 crowd no bɛyɛ 350 no emu 72 wɔn hyɛ kawa wɔn hyɛ kawa o obi a ɔhuhum awadeɛ 72 bi a ɔhuhum awadeɛ ahan ayɛ nti na sɔfo ntumi abɔ mpa yɛ ama no biribiara ɛwɔ deɛ n'aka deɛ ahan nti haban ɛwɔ hɔ nom saa haban esisi mfikyire no ebiara wɔ dwuma a edi na no ɛsɔfo bi de ne yere baa ɛna ɔka asɔre wie si afɛ na mkɔtee ɛyi bɔma gu akyi deɛ tuatua akyire mako mako sɛ no maa sɛ ɔmene na ɔnom nsuo ngu so ɛna maa no deɛ ɔde bɛdwa deɛ ɔde bɛsra adeɛ kyɛn sɛ afɛ na ɔfrɛ m sɛ oh, nana ɛyi ko ei nneɛma bi a ɔbaa no afɛ ɛfi ɛfiri nneɛma bɛgu fam paa no sɛ wiase ehu paa na kane no na me ne no da megu nsuo aba mɛma otumi pua te sɛ akyekyedeɛ no sɛ wɔresate bio sɛ deɛ mbusa no so a busa no wase hwee nsii mahu sɛ bi sɛ no biribi na ɛko tia no ha nti adeɛ no afiri yam aba no biribi abɛyɛ nti fa mpaabɔ to aso ɛho nti haban deɛ akristofoɔ dea akristofoɔ dea ahaban akristofoɔ dea. Nti woyɛ kristoni na woyi so ahaban nyɛ bɔne. Mese akristofoɔ na ɛsɛ wɔn so ahaban. Memene abosomfoɔ bɛyɛ mmiɛnsa kɔyɛ program a baako ka sɛ ɔba abɛsra m sɛ daabi wosom bosom nti no yɛn no ɛne yɛnim haban kyɛ sɛ wɔn deɛ deɛ kyɛ sɛ akɔm no mmaeɛ a wɔtumi kɔte ahaban haa nti wɔn sɛ yɛse ɛɛ ɛɛ te gare bosomfoɔ wɔn sɛ abayifoɔ na maa densufa no sɛ wɔate saa abakɔsɛm no wɔafra m sɛ bosomfoɔ te gare bosomfoɔ densufa no fa n'ako bɔtɔ no wɔn tu makyere bɛyie wɔn tu makyere bɛyie ɛna abayifoɔ nyinaa kɔyɛ akwan sɛ akɔ sɛdeɛ wɔsi ha yɛ ɛsɛ yɛpɛ biribi ɛbɔ de ma no ɛna wɔn kaa sɛ wɔn de wɔn bɛyi akɔhyɛ densu no mu etu wɔn kɔyi mmra ɛna wɔn nso wɔnim nyansa na wɔfa akɔbɔtɔ ne wɔn yɛ akonti sɛn yɛ ɛna agya deɛ ɔbɛma o ɔde bɛba o ko ɔbɛkɔ mu o ohuri yɛ twom from morning to 3 o'clock wama yɛn nsa ntwene nyinaa to gu mu ɔho nti abayifoɔ yɛ clever sɛ sɛ wɔn mu obi aduro koraa no a wotie huhum no wɔgyina wɔn nkyɛn ɛna ɔne no kasa ɔho nti ansa na obi de yadeɛ bi abrɛ wo no sɛ sa no mɛ mpaabɔ nyɛ adwuma. Yes, ma mpaabɔ nyɛ adwuma paa because bi a ɔne no di nkɔmmɔ no wura wunim o na bi a nipa no ayɛ a wato saa yadeɛ no ma no wɔgyina wo nkyɛn ɛne yarefoɔ nyina wonim te sɛ ɛnyɛ haban yɛ bɛtumi adi tɛte sɛ yi a deɛ a ɛne wobɛnya problem sisi a. Nana yɛsɛ yɛtumi de ahaban bɔ deliverance. Sɛ meba saa nanam de yɛ ɛyɛ tɛtɛ nanam de yɛ. Ahaban yɛfrɛ no tɛtɛ. Tɛtɛ no a Matthew 23:23 no yɛ akɔ asɔre no mu a yɛbɔ to gu wɔn sɛ yɛgye ho correction yi deɛ no ɛna nam de bɔ deliverance no ɛtumi yɛ biribiaa na mmaa bɛ mmienu bi na maa megya saa deɛ no yɛ. Kwasi abuo nti na megyaeɛ. Adɛn? Ɛbɔ deliverance. Ah, sɛ nka last year nka me ne madamfo baako, nkwadaa bi a wɔn yeraeɛ no, takoradefoɔ yi no, yɛbɛtumi abɔ atwe baabi a ayi no ɛwɔ nyinaa aba. Ne yɛde yɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu. Yɛbɔ bi saa ma sɔfoɔ bi, asɔre panin paa o, yɛ a wɔkyerɛ adeɛ paa, training college sɔfoɔ paa o, na wɔwaa ne ba wɔ honhom mu. Tɛtɛ na yɛde bɔeɛ, ɛna ɛtwe no baeɛ. Ɛba anadwo 12 a, na ɛpono no abue na obi abɛde no ada. Na mogya etu saa. Ɛna ne boyfriend no baeɛ na ɛbɔɔ yi no. Ɔpapa, yɛgu awadeɛ no hɔ nom a, ɔsɛ yɛmfa ne nsa mma no. Yɛkɔtɔɔ snap. Ɛɛ, yɛkɔtɔɔ snap ba, yɛde gu fam si apɛ, otwa ho na ɔda fam si yɛatim. Na ɔtene ne nsa, na yɛyiyii kawa no. Na nana ɛba saa a, Pentecost foɔ mu ntu nsɛn. Mɛ, obiara na obetumi atumi asɛn. Ah, mekyɛ wɔn nyinaa panyin. Wotumi ntumi nsɛn. Ɛwɔ asɔre no mu. Ka ka asɔre no begu na mka kyerɛ wo. Kɔsi nipa ɛbam hɔ no dɔɔso papaapa. Asɔrefoɔ no a yɛhunu amane. Ɛna deɛ mimi nim no, me nkwa na metim busa question wɔ asɔre dɛm. Sɔfoɔ, ɛɛ ne ne ɛsi Nyankopɔn yam sɛ bi ɛnya no korɛ. Bible ni, ɛhefa na wɔ? Ne nkyerɛkyerɛ mu. Ɛne nana wo ha wɔn. Afei ne ɛhɔ no mu hu hu hu. Ɛsɛ wɔ yere yɛ mmienu ankɔ nsi nya no korɛ. Ɛhefa na wɔ? Wontumi nnya quotation biara nkyerɛ. Wo bia mese mɛ refer wo. Matthew 13:34 ɔse Yesu kasa kyerɛ nkurɔfoɔ akuakuo no wɔ mɛbuo mu no wɔnkwati bɛ anka asɛm biara a ɔkaeɛ. Na deɛ adiyifoɔ no ka baa faa ne ho aba mu sɛ mɛbue m'ano wɔ mɛbuo mu aka nsɛm a asie ɛfiri wiase asehyɛ ase akyerɛ. Aha, nti no quotation a bɛbuo biara no, because me no kyerɛ bi a sɛ nhaban yi, ebi wɔ kɔ a metumi te ne. Wote w'asom. Yes. Ti wei. Asɔre bɛ nua bi ɛka mu saa ama ɛde kɔ sɔfo maame bi ɔsɛ o aboro nsa. Ah, baabi a na ɔkɔ biara no wɔn ntumi nyɛ kyɛ sɛ na ɔteatea mu. Gya no ɔbɛtɔ wura mu. Ɛna asɔre ba frɛ me. Nana deɛ asie ni o, me nua no so abɔ dam. Ee nyamse dam kɔfa me sɛ awurade dam deɛ. Na metee ne abaa wei ne wei ne fɔ. Ɔmposa na ɔmfa nsɔ no. Owie a ɔmfa nkyene aboɔ no bi ngu nsuo mu. Ɔmposa ahabaa no na ɔmfa mfiri no head to toe fa nnware. Owie a ɔno ɔnnware bi te sɛ ɛbɛte akɔ no so. Nana metie wo a mese twɛn ansa. Ɛna ɛne no san baeɛ. Ahabaa no fɔɔ. Ɛna mese posa wei ne fa sɔ no. Wowie a fa wei gu nsuo mu na fa dwa no. Wowie a dware bi. Ɔsɛ na memfa no mese fa no kɔ. Ɛtɔ ne tirim sɛ yɛ apɛ hɔ a na ɔde nsa akata ne bɛrima so. Off just 10 seconds. Atekɔ. Menyaa course bɛyɛ 20 ɛfiri Sante Akyem kurom hɔ nom sɛ wɔn ma kɔbɔ dam wɔ sukuu mu nti wɔn pam kyɛw pii na me so me no adeɛ no ɛne na meteeɛ nti anka sɛ menyɛ mu obiara haa nti no mampoma adwene ankɔ hɔ nom ɛtɔ ne sɛ pampam sɛ yɛpɛ no ano no off nti no sɛ kyerɛ bi a mepɛ biribi nhwehwɛmu bi a kane sɛ sɛ maame bi na Wɔde saa yi no wie me a, wɔamfa aseda baako koraa ammrɛ me a, meka tɛtɛ ho asɛm akyerɛ wo, dwuma a ɛdi a. Ahaban a yɛfrɛ no tɛtɛ. Tɛtɛ no, na mede yɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu paa. Ah, obi bubu guu hɔnom, bɛbɔɔ deliverance wie sei ara pɛ, ɛna malam bi na ɛdii kan baeɛ. Ɔsɛ mewɔ kwan so, ɔdin de sɛ, ɔsɛ mebɔ me din, adɛn a? Ɔsɛ woyɛ herbalist, bɔ me din a wobɛkum me. Mese no, menyɛ bi da. Ɔsɛ no, Yɛde din na ekum nnipa. Yɛbaa nsɛ na maame wɔ yɛ nsɛ yie. Wo ne hwan na ɛka? Ɔse me ne asuo pra. Na mese saa? Ɛna papa no, maame no wayɛ dɛn? Ɔse yɛn nyinaa na ɛwɔ adwuma mu deɛ ɛkɔ pension na ɛbaa ne sɛ na yɛn nyinaa kɔ pension no na ɛde new hands aba na yɛakɔfa ɔno nko ara aba. Nti yɛ saa ɔbu nkwasea. Ɛna meto maa no, mekɔɔ madam no hɔ na mesan kɔ asuo pra no hɔ no. Saa frɛ asuo pra no ma me. Ɔbaa sei afei na na ɔda Roma. Eh, Roman 13:8 se ka nsuo na moyɛ papa ma nnipa. Ha nti yɛtoa yɛtua aboadeɛ nyinaa ma mo. Ɛbaa ne sɛ wɔyɛ nipa sei. Ɔse boo mewɔ hɔ ma ɔdasani biara. Se maanyɛ a meto mmara. Asuo no. Yes, ɔse wanyɛ a mofrɛ me bɔ dua, mofrɛ me yɛdie ne bɔne nyinaa mofrɛ a sɛ meyɛ. Manyɛ a meto meto mmara. Ah, nti ɔno deɛ ɔwɔ hɔ ma nipa. Wɔ hɔ ma nipa. Ɔse mehwɛ nipa se. Na mese wɔn ne nipa wɔbubu agu hɔ sei. Nti nipa sɛɛ na ɔde wɔn abrɛ wo. Ɔse o wɔka ho ansia. Okunu koraa kɔgye ne pension pay na ɔkɔɔ malam no hɔ. But ɔde maa no no, tuntum mmienu wɔmfa wɔn ngu nsuo mu, wɔmfa wɔn ngu aduane mu, ɔde nsuo mu deɛ kɔgu aduane mu, aduane mu deɛ kɔgu nsuo mu. 21 days na bɛrima no wuiɛ. Plate odidi so ɔkɔto guu bɔɔla so. Mese saa ɛneɛ bɔ akyire ma no ma me. Sɛ me fie no nkɔsi na ɔsɛ ma me 7 days. Mesi dane yadeɛ no ma no. Na ɔbubu gu hɔ o, ɔtumi nkasa. Ɔsɛ ma me 7 days. Ɛhɔ ara na nti na megya akwae. 5 days wɔ cultural center Kwasi Adan Hall. Ɛna 9:35 na menya kɔɔ. Nana maame na ɛsɛ adeɛ akye no, wɔsi fam na ɔbɔɔ fam. Na mesɛ mebɔ akyire maa no. Ei saa na mesɛ ae. Tɛtɛ no. Tɛtɛ no. Mesɛ mebɔ akyire maa no. Ɛ manifest wo anhunu. Nti no, ei saa na mesɛ no ano no. Hɔ a maame no werɛ kyerɛ. Wasɔre. Ah, ɛsɛ ɔsɔre. Ah. Maame bi de, maame bi baa saa sɛ yɛ ma ɔkunu ma 200 million na ahye 100 million sɛ 300 na ahye. Yɛ okunu sɛ wowi sika anaa. Ɛna ɛbɔ akyire no. Bibusa nsɛm bɛɛ fɔ ne nyinaa ɔsɛ nyɛ nokorɛ ɛbɔ akyire no. Obi a ɛbɛware ɔba bɛyɛ no ayeforo nkramofo awadeɛ no. Na wode ɔba no kɔ bosom hɔ akɔgu awadeɛ no. Ada no ɔbaa no ani. Ɛna akwan so faa baabi sɛ sika a wɔn nsa bɛka biara no ɛnhye. Ɛno tɛtɛ na eyi na adi bɔ obi deliverance. Ɔtena na ɔnka no kora ma no nkɔ. Wankɔ bosom hɔ. Fei bisa maame na gyina hɔ yi. Ɔho nti sɛ wɔn sɛ aborɔfo no tumi yɛ biribi a nsuo bi wɔn bɛyɛ bridge no. Yɛtwa nsuo no mfoni ansa na yɛtumi ayɛ bridge no. Ɔho but yɛn no wɔn sɛ atoyerɛnkyɛm bi a ebesi Thursday, Wednesday. Ɛɛ Kumasi ɛɛ ɛɛ cultural center ha ɛhɔ hyeeɛ no na ma wɔ hɔ Wednesday nti gya tɔ fa baabi nti yɛfrɛ fire service wɔn sɛ no egya atɔ mu no ebi atu aba wɔn nsa benkum sɛ nti wɔn abɔ saa summer heart fu a ɛsrɛ no nti wɔn ntumi kamara mo ka kyerɛ wɔn sɛ no ɛno yɛ Wednesday, wɔn ntumi edum no enum wɔn yɛ yaa wɔn ntumi enum no ɛhɔ nyinaa grɛbu. Ɛna aberanteɛ baako sɛ ana asɛm a wɔka no ɛno kuro na yɛ kurom Tɛma buroni bi ba bɛsi factory, wɔde enwa mako mako seven na efiri America baeɛ. Okum nwa wɔn a 3 days holiday kum nwa no ɛde ɛma nsuo no ansa na yɛhyɛ mfidie no. Ɔno ofiri America baeɛ? Yes, ɔsi yɛ Ghana ha deɛ nso yɛn yɛ hɔ nom adwuma o, yɛso yɛte asɔ nɛɛm biribiara yɛ bosom yɛ bosom ko ara si buroni bɛkum nwa seven no ansa na ɔka kyerɛ sɛ now you can carry on. Yɛn yɛ biribiara no ɛyɛ bosom, biribiara yɛ bosom ti yɛ problem sɛ haba adwuma yɛ diɛ paa no yɛde to hɔ a ɛsɛ otia so yɛ nyɛ ɔhwee. Nkɔmɔ papa bi aduro na mka kyerɛ Kwam Dansofoɔ no bi aberante baako sɛ yɛ a ɔnkɔtoa so ma me. Oduru gate no ano so yɛ apɛ ɔtu nnan na ɛhɔ nom firi wisie ɛna ɔsɛ ade no akɔ akyi na mmaa mmienu firi ekuta praeɛ aba sɛ ɛmma ha wobɛpɛ deɛ ɔsi ɔsɛ dabi ɛmma ha. Ɛna ɔfrɛ me sesei na asi am sɛ onya hwee meba bie wo a mene ma ehunu wisie bi a mema kɔba sɛ wo wabie w'ani so ahunu wisie deɛ a fa nsa wo deɛ nyɛ sa meba a nea mɛkɔ akɔsra no. Ɛho nti haban sɛ yɛato tuo daeɛ mu wɔwa kaw daeɛ mu kraman kaw yɛne wada me bɔgye atu no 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 no. Saa aberanteɛ meka sɛ ɔkɔka dua mu no yɛ wawuo no, meka kyerɛ sɛ ɔmmɛhu me ɛwɔ ayi Kwasi Adan hɔ hɔnom Wednesday wama te nurse yi no a obɛdwa n'anim no ɛna ɔkɔhyia ababaawa bi te sɛ buroni sɛ meka kyerɛ no sɛ kasa a wokasa no saa nkurɔfoɔ no wɔn yɛ mframa wɔn nenam mu te hwɛ yie. Ɛna ɔto hyɛɛ no so a yɛ a ɔkɔda hospital a obi nso kɔ akɔmena aduro a ɛnsa fa ɛɛ sɛ aduro bɛmpa ɔsɛ ɔde maa no sasaboro aduro ɛsɛ ɔma no asasa aduro na ɛsɛ nka ɔde maa no. Ɔde dware. Yes, no nka ɔdware na aberanteɛ no wuyɛ nti nhaban ɛna ɛkuta wiase. Te sɛ nana yɛbɛyɛ no dɛn na yɛni abɛ yɛn ho so? Sɛ ɛna mebɔ ho dawuro yi ɔho kaa nkwanhyia no sɛ nhaban wɔ hɔ nana nom a ahaban wɔ hɔ na driverfoɔ no ɛyɛ drive careless, ɛkwan nya a sɛ wobɛwu. Mabɔ dawuro yi aa bɛ so many sɛ 2013 ba ha bɛbɔ malam bi koraa frɛ me sɛ papa wakoko paa o, wotumi kasa ahaban a wɔn sɛ mayɛ attack a menya no mayɛ ma kraman bi koraa kyɛ si baako kaa me am no kraman ntumi nka me daeɛ mu no ebi akyɛ si ba mekyɛ ne to gyem ti abɔ mpa yɛ sɔ so. Wokye kraman to gyem? Megyene to gyem ama mmienu aka dwane na wɔn yɛ mmiɛnsa kyi mmienu tum ma baako aka mmienu aka ne dwane. Ɛhaba kuta tumi paa. Wanyɛ sɛ bi a nana watu aduro ahaban a. Ah, ahaban na kuta wiase o. Yɛn Ghana ha na menim nkurɔfoɔ na wɔn ti wɔn gu asɔndan mu no o, menim ahaban kuta. Na sɛ asɔndan so nana nso tu obi woyɛ Pentecost. Ɔ wokɔ ka wɔn mfa wokɔ ka wɔn mfa ɔ. Adɛn nti na wonkyerɛ wɔ asɔre no ka yɛmma wo kwan na wonkyerɛkyerɛ. Abayifoɔ no anim hɔ. Ah. Talasta o yɛwie. Ɛnko tia no. Wɔn ko tia no ansa akɔ akɔkyerɛ no hɔ. Wɔn ma kwan. Ɛna mka kyerɛ wo. Ah. Maame baako sɛ ɔso ɔyare two na mso ɔmfa 5 million mmra. Ɛtwo. Ɛtwo. Ɔbaa ɔyare two. Ɔbaa ɛmaa ha nnuane. Ɔsi ei na mso tua taate wɔ asɔn dɛm. Fa bɛsɛ aho yadeɛ no. Wosi ei. Aberanteɛ baako ne yere awo ntaafoɔ mmienu yɛse 9 months no annu. Premature fo. Yes, gye sɛ yɛde ne kɔ yɛde ne kɔ incubator mu. Ɔgye mirika kɔbɔ ɔsɔfo panyin amaneɛ, ɔsɛ Nyankopɔn sika ɛmfa mmɔ bosea. Wamfii no. Ɔkyini hospital authorities wɔn se yɛntumi mfa no nhyɛ mu gye sɛ ɔde sika ba ansa. Ghana ha o. Kasi yɛ save abɔfra no ɔbadoma no. Adeɛ kye yɛ nadamfo bi maa no boduro si apa nso kwara na awugu hɔ no. Kwara no mmienu nyinaa wu. Wɔn mmienu nyinaa wu. Sɔfo ama no. Ɛberɛ a nipa no ne sika na ade atɔ kaa tɔ fuel gu mu o yɛ a wokɔ bonkum ne nifa ba no. Ɛfiri hɔ na megyae sika tua tua ansa na ɛfiri hɔ na megyae yɛ. Ɛtu kɔ asɔre wontua sika? Dabi dabi dabi. Mepa correction no matua. Mefa. Correction na woto. Ɛɛ wɔn de tat car bɛ megye titi mu. Ee dabi na na sɛ wonim Bible wonim sɛ wɔ Bible mu sɛ ɛsi etua tithe. Mɛ ɛwɔ fa he. Ah my. Nyame quotation. Ɛɛ Mika. Yɛsi yɛn ntua nkɔma hwan. Ah ɔsi na aduane ntina efie hɔ. Ɛnni aduane ɔsi aduane ana sika. Aduane ntina sɛ saa abirɛ wuntumi ntwa bɔɔdeɛ. Etu di sika bɛkɔ. Ɛnni ɔbaa bɔ dwama yɛn si na boɔ. Ɔbaa bɔ. Oh dabi nana. Dabi sɛ. Ɛno deɛ tithe deɛ ɛyɛ ɛyɛ si etua tithe. Mɛ bie quotation a wabɔ Luke 10:30. Yesu sɛ mu nkɔ na mu nkɔ sua. Sɔfo san nipa ho yabo no apirapira no san no ho. Ɛda san no ho. Obi a ɔnam no kwan na ɛde no kɔ ofie kɔ yɛ ne yie. Yesu se, Nnipa mmiɛnsa, hwan na ayɛ adeɛ anisɔdeɛ? Se deɛ ɔnam no kwa so, monkɔ na monkɔsua. Hɔ asɔfoɔ pɛ bɛ, hɔ na ɔtena ase. Nam sɛ quotation Ɛnna wo deɛ Pentecost deɛ ɛma wo nkyerɛkyerɛ wɔ hɔ da. Hwan? Oh, me me nka sɛ mɛkyerɛkyerɛ koraa. Because seesei no, baabi a wɔn nenam no, ɛtoro paa. Wura 10 years to come no, ɛ, ɛda baako yɛ kompire maa me. Methodist yɛ kompire maa me. Apostolic yɛ kompire maa me. Nneɛma a ɛsi asɔre no ne nyinaa kuta me. Sɛ mese mebue m'ano sɛ mese mekasa a, sɔfo anhwɛ a wonnidi. Na meka kyerɛ wo. Nsɛm a ɛwɔ hɔ paa no a boys no wɔn ntumi nka. Wɔn ntumi nka. Ti last year mebaa ɛwɔ m sɛ 2014 meka sɛ ah Bible se deɛ ɔte afɔremukyia akyi no odidi afɔremukyia ho. Deɛ ɔka nsɛmpa no, deɛ ɔyɛ adwuma no, nnipa mmiɛnsa no ɛbaa no nsɛn na elders na ɛyɛ adwuma nyinaa ne ɛntua wɔn ka. Ɛɛ ne ɔyɛ afrɛ papa ka ne ka bi awu o papa yɛhunu amane o ɛm sɛ monnim nyansa. Na meka kyerɛ mo kame a yɛbɛte yɛ deɛ ansa sika no ɛgye yɛbɛte yɛ deɛ yɛde saa kɔ akɔyɛ sees. Yɛnkɔ ahoma no so a ebi a na obi wɔ asɛm a obebisa Nana Atatwe Boa Kodua. God is Grace Herbal Center Nkran na ɔwɔ. Wopɛ sɛ ohu nipa a TikTok so deɛ ɔnyɛ na. Ɔkasa kyerɛkyerɛ papaapa ahaban. Ɔse abibifoɔ Nyame de bɔ maa yɛn ɛna yɛn ara yɛakasa ho ara sɛ ɛnyɛ. 0554 931 921 0548 2. Your Hello. call has been put on hold. Please wait. Yɛni alaagye wae. 0554 931 921 0548 931 931. Ɛnyɛ saa nso a production line no mommɛfrɛ nsi so na wei deɛ oketeku dade siwɔ siwɔ kwa na deɛ ɛbɔ bra papa bi wayɛ ne twu. Hello. Ɔbaafa, ɛyɛ de adea. Ɛyɛ de adea, yɛntie o. Evans. Ɔbaafa bi kyerɛ wɔ wie. Evans. Sɛ Awurade, ɔbaafa mpatsɔ ɛn. Ayo, yɛntie o, kuro from obi ahɔ yɛ. Nokwasɛm ni, ɔbaafa, me ne fada yɛ adwene wɔ ahaban so deɛ no. Abibifoɔ yɛwɔ adeɛ a oye paa. Ahaban yɛ nneɛma a ɛboa yie, nokwasɛm ni, ɛboa. Ɛwɔ nkwankyɛn ne nneɛma bi wɔ hɔ a, ebi wɔ hɔ koraa na ɛnyɛ mpaebɔ o, but wosusu ahaban no a, te ahaban side no deɛ, me ne no yɛ adwene sɛdeɛ ɔka no nyinaa no. Sɛ yɛtena ase na sɛ yɛ use no yie a, sɛdeɛ ɔbɔadeɛ no kyerɛ a, I think sɛ ebetumi aboa yɛn koraa yɛasua agye nneɛma bebree mu na deɛ aka no deɛ menka ho asɛm. Nyame nhyira wo. One. Hello. Hello. Hello, mpacho wo din yɛntie o. Mepacho yɛfrɛ me Kofi Ware mekasa firi Nsɔkɔ. Yo. Yɛtie o. Hello. Mepacho mama, good afternoon. Mpakyɛw deɛ ɛda ɛka no ɛyɛ paa na mama me wɔ problem paa nti anka me hia mo mepɛ sɛ maba soro so me bisa de ɛka sɛ Mepaakyɛw owie a ɔde ne number bɛto dwa maame ei obetumi aboa me wɔde ne number bɛto dwa na wafrɛ no why paakyɛw. Mpakyɛw mate. Ah so. Hello. Mm, hello. Pacho odi yɛntie o. Hello. Yɛntie wo odin. Ah, me pacho asɛm na papa na ɛka no. Ɛna mepɛ sɛ nka mebisa no question kakra wɔ ho. Yɛ obusae. Mepakyɛw o, me ne me maame mo ne me ne me papa mo na ɛte. Na sɛ wɔn bisa me sika na me kyɛ wɔn adeɛ a, bɛyɛ bosome mmiɛnsa koraa adwuma koraa na menyaa bi nyɛɛ da. Sika koraa ntɔ me nsam da. Nti na mepɛ sɛ mebisa saa bi. Etu onyi saa asɛm yi ano wɔ TV so. Ɛyɛ ano afrɛ no why? Ayɛ kwa ho. Aware mmienu nyɛ but me ntumi nhu Hello. Baabi pɔtee a ɛwɔ Bible mu a ɛtia aware mmienu. Nti ama yɛn adwene no menhu deɛ menyɛ. Ahaa. Mepɛ sɛ nka me nso nka meware mmienu. Mayɛ a menhu deɛ ɛkɔ. Bla, wopɛ sɛ ɔware mmienu na sɛ no deɛ obi asi wo kwa ɛwɔ wo sika. Nti ɛno no yɛyɛ yɛn dɛn? Hello. Wanya sika na bɛware mmienu a me a bɛfrɛ me aka kyɛ bɛfa me wo bɛn. Hello. Hello. Paakyɛ wo din yɛn tie o. Meda. Baako a ne te kora tumi hwɛ no. Hello. Hello mpaakyɛ yɛn tie o. Hello. Ah, mpaakyɛ mpɛ sɛ mekasa kakra. Yɛ tie. Ah, asɛm a maa ne ka no. Hello, hello. Hey, papa. Inya ho why? Inya ho. Hello. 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 Afternoon, Pacho yɛntie o. Ma wo ne so ma me why? Afternoon. Mepacho o, eh, me me pɛ sɛ mebisa papa asɛm kakra. Yɛtie. Hello. Mepacho mepɛ sɛ mebisa papa asɛm kakra. Yɛtie wo kasae. Hey, ɛyɛ asɛm o. Hello. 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 Pacho wo din yɛn tie o. Mepacho me de Abena Sɛwa me kasa fi Eastern Region Koforidua. Yo ma Abena Sɛwa yɛ tie. Ɔhene ɔhene ni mpacho me pɛ papa ne number. Yo ate. Kɔ so ahwɛ why. Mepacho yo. Yɛda ase. Hello. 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 Mepacho wo din yɛn tie o. Hello. Ɛgya yɛn tie o. Hello. Ah. Hello. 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 Madam na kɔmpilɛ. Bɔkɔ. Yoo, me din de Appiah, me kasa fi Nsaho Awo. Ankyɛ ɔpanyin bi asɛm a ɔkyerɛkyerɛ no yɛ nokware paa yie. Ɛne sɛ mekae sɛ odiyifoɔ bi ne Israelfoɔ kɔsi Nyame asɔredan no, na akoma no fii wɔn nsa kɔɔ nsu no mu. Odiyifo no ammɔ mpaeɛ o, ɔtwaa dua ɛna ɔde too nsu no mu, ɛna akoma no fii nsu no mu puei, ɛna wɔfa de tua wɔn adwuma a wɔyɛ so. Ɛna akyerɛ me woahu sɛ Akristofo yɛyɛ ayera. Yɛyɛ ayera paa. Sisi a ɛyɛ yɛn adwene nyinaa ne sɛ sɛ wototɔ ahaban a wode ɔpɔnkɔ de agya ama abosomsomfo sɛbi. Ɛna nnɛ yɛn Akristofo no mmom de yɛte asɔre dɛm na mpaebɔ basabasabasa wɔ nsa wɔnte ase na wɔkeka wɔ asɔre no mu. Yehowa nhyira papa yi na ɔmma no nkwa tenten. Nkosua nkyerɛkyerɛ na ɔtuu saa gyidi so na yɛgu so yɛ ayera na sɛ Akristofo Ɛka sɛ, Monka nso ne pɛi. Ɛdu Hosiana ne yɛde ma Hosiana, Yerusalem Hosiana ne Yuda yɛnni so yɛnni Kristo yɛnni nkita na Israelfoɔ no wɔde mmirika so kɔhyia Yesu wɔbrɛ ntoma wɔ hɔ a wɔatutu fam na yera agya Yehowa nhyira wo na ɔma wo paa meda mo ase. Miɛnfa deɛ twa to hello hello. Yɛmfa si nana. Fa w'akyiri akwan na fa wo telephone no tum bi ana obi nhwɛ wo. Yɛ kɔma na ɔtwa de tum so ɛyɛ Second Kings 6. Ah, Second Kings verse 6. Ɛɛ, me telephone number 024. 024. 33. 33. 53. 53. 477. 477. 024. 024. 33. 33. 53. 53. 477. 47 nana bi ana afei na obi kɔfa biribi atwerɛ gu baa ho kan foforɔ. 024. 024. 33. 33. 53. 53. 477. 477. Ɛna wo address no Accra fine na wo. Accra me wɔ Dɔme. Na me boa so ɔkyena so me wɔ Ashford Hotel Bantama. Ɔkyena bɛtena ase wɔ Bantama fa he. MPP office hɔ nom. Hotel no ne ne opposite. Okay. Eti obi pɛ sɛ ɔbɛ ɔba hɔ a. Obi pɛ sɛ ɔne bɛdi nkɔmmɔ a. Ɔbɛtumi aba. Mate nana ne yɛyɛ da ase yɛgya akwan. Awurade nka ho. Abusuafoɔ nana atatwerebo akɔdua no no o. Ahaban kasa a ɔte. Ɔsɛ ɔkyena ɔbɛtena ase wɔ Bantama hotel no a ɛne MPP office no di anim hwɛ no anɔpa no ara nti wopɛ sɛ ɔkɔhu no a ɛne ɛkɔ no ɔnte nhaban ma wo na mfa wo nsa pan nkɔ nana deɛ ɔbɛka kyerɛ wo pire wɔmfɛ nkyɛ wo case number one Idrisu Rukaya ɛhe na ofiri baayɛ Techiman Hwan na ɔbɔ ne konadu? Idris Abu. Court! Order in court. Rukaya, Assalamu alaikum. Ma wo ne so, maame. Wa alaikum salam. Aha, ɛte sɛ yi. Mepakyɛ Nyame adom o. Yɛwɔ Bible, Quran, abifo kosua kasa prɛko hyena bodua korɔ so pɛ deɛ yi. Mepakyɛ emu bia yɛ. Mepakyɛ wo pɛ deɛ wo som deɛ som. Mepakyɛ meyɛ kramoni. Ah, fa nsa to Quran no so. Fa nsa nifa. Bɔ wo din ɛyɛ me. Me nsa da Qur'an so. Sɛ asɛm a mebɛka no. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Allah boa me. Asɛm bɛn na ɛwɔ hɔ papa? Efi a mete mu meyɛ abɔfra nyinaa. Sesei no asɛ me me maame no a ɔwoo me no, ɔwoo me nyinaa a ɔde me baa fie hɔnom a ɔse me na meyɛ akwadaa mono no, papa a ɔde me bɛgyaa no sɛ ɔyɛ me papa a ɔde me bɛto ne dan mu no, wante aseɛ first day no a ɔde me firii hospital no Ah! bɛtoo dan mu hɔ nom, Nyabotrɛ, wante aseɛ. nyabotrɛ. Wo maame se ɔwoo woɔ Mepakyɛw, ɛde wo baa fie. Papa bɛn na ɔde no kɔtoo ne dan mu? mepakyɛw, ɛyɛ me papa. Waa wo papa ɔwoo wo no, Mepakyɛw. ɔde wo kɔtoo wo papa ne dan mu. Na wo papa sɛ deɛn? Na wato ne pono mu sɛ ɔnte aseɛ ma no mfa me nkɔto dan mu hɔ nom. Nti ɛmaa no de me kɔtoo mfikyire a ɛyɛ garden bi mu saa. Ɛwɔ Ɛna he? mepakyɛw yɛ mfikyire hɔ a na yɛayɛ garden nso. Yaa kasa deɛ ɔkasa kɛse, sound no ɛm sɛ ɛfiri mu hɔ. Kasa a ɔkasa yi sɛ kɔ ano ɔdene. Mepakyɛw, na ɛyɛ nokorɛ nso deɛ na garden wɔ, menyiniiɛ mahu sɛ garden wɔ hɔ. Ɛna ɔde wo kɔtoo garden mu? Mepakyɛw aane. Kɔpem sɛ mpanyinfoɔ paa kyɛw paa no kyɛw kɔpaa no kyɛw ara ansa na ɔte aseɛ koraa no na akyɛ. Nti ɛmaa no de me kɔtoo n'adamfo bi dan mu. Wo maame no de wo kɔtoo n'adamfo dan mu? Mepakyɛw aane. Ei Abrampa adɛ gay watɔkye anaa? Nti. Hey hey wɔde wo kɔtoo. N'adamfo nkyɛn. Me asɛ kesi asɛ mental agony bi sei. Wo ma wo maame no de wo kɔtoo n'adamfo dɛm. Sɛ wo papa sɛ ɔma wo mfa wo ma dɛm. Kasɛ. Ɛna ɛwɔ mu ara na mpanyinfoɔ no wɔn kaeɛ ara na ɔnyaa nteaseɛ no kakra na ɔmaa no de me yɛɛ dɛ ɛbaa fie hɔ nom. Nti ɛwɔ mu wɔ mu ara ma yɛmfa no sɛ maame no te ase me nso me wɔ hɔ. Na ɛwɔ mu ara me bɛ m'ani bɛfiri kakra na maame no ka kyerɛɛ me sɛ san ka kyerɛɛ me sɛ papa wei a me ne no wɔ fie wei mehwɛ na mansi ne nneɛma da. Na me Ɛyɛ wo papa no? Mepakyɛw ae mesi ne nneɛma a mɛnya yareɛ. Nti ɛma na ama mensi ne nneɛma da. Kɔp na saa mmerɛ no maame no te ase papa no te ase nti mente hwee biom kɔpem sɛ day a maame no reba abɛka baabi na ɛyɛ Saturday anɔpa ɛna ɔfrɛɛ sɛ wɔmfa phone no mma me na me ne no nkasa nti megyee phone no na mewura adwaeɛ mepakyɛw o na mede phone no taree m'aso mekasa a ɔntumi nka nea ɛwɔ hɔ ɛnkyerɛ me mabisa no a ɔntumi nka nea ɛwɔ hɔ Wobusaa no deɛn? Mepakyɛw na ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔkasa me ho nti meyɛ hallew maa maa wose dɛn? Ɔntumi nkasa. Ɔntumi nka asɛm korɔ nkyerɛ me. Nti nea ɔkaeɛ ara ne sɛ mensesa me nneɛma ntɛmntɛm na memmɛtoa no wɔ serɛ mu hɔnom baabi a ɔwɔ no na biribi sei. Wanka asɛm korɔ. Ɔno nso asɛ asɛm korɔ a Yee, ɔpɛ sɛ mental ɔka health yɛ yɛtie. yɛ is real Sɛ o. sɛnea ɛbɛyɛ a mɛte asɛm korɔ wanka. Ma mpakyɛw ade kyee Sunday anɔpa bɛyɛ 7 yɛtee ya ne sɛ ɔmo afrɛ yɛn sɛ maame no aka baabi. Ɛyɛ wo maame no. Mepakyɛw aa ɔmo se waka baabi nti mante hwee bio nti na ne wuo no akyi nsɛm no a ɛɛba no deɛ Ɛdeɛn papa na ɛɛba? mepakyɛw deɛ papa no de yɛ me Wo no papa no mepakyɛw ahaa aa. wɔyɛ se deɛn? First start na me wɔ ba ketewa wɔ hɔ na Wawo? mepakyɛw aa na Na me wɔ akun wɛn? mepakyɛw me wɔ me kunu fie. Ɛwɛn? Mepakyɛw ɛwɔ Tuobɔdɔm Techiman Tuobɔdɔm na ɔde okada bɛpaakee fie yam hɔ nom na bɛɛma no kɔ adwuma hɔ a na me ma akwadaa no nofoɔ sei akwadaa bɛyɛ 5 months ɛna ɔtwee akwadaa no firii me nsam ɛde no maa ne yere. Wo papa? Mepakyɛw aa waware ɔbaa foforɔ ɛna ɔde no maa me step mom no ɛna ɔmo kyekyere hɔ ara na ɔkyekyeree me nsa sei ɛna ɔkyekyeree me nan nso kaa bɔɔ ho sei na ɔde me too Epue a mehyɛɛ okada mu, wɔammfa atare, wɔammfa me mpaboa koraa anndi akyire. Ɛna ɔde me kɔtoo serɛ bi, nwura bi mu, mennim baabiara wɔ hɔnom. Ɔde me kɔduruiɛ na ɔde me tenaa dua kɛseɛ bi ase. Ɛhɔ, ɛ, adeɛ resa, wowɔ mu, menhu obiara, Na na menhu wo kunu no nipa. wɔ he? Me kunu no, na ɔkɔ adwuma. Ɔkɔ adwuma nti, time na wɔbaeɛ, na me nso ayɛ sɛ afe na mawo foforɔ, akwadaa bɛyɛ 5 months, mennya nstartee adwuma biara a mpakyɛw mereyɛ. Nti, Ɔde me kɔɔ sua mu wɔ dua kɛseɛ no ase. Metenaa aseɛ saa ara bɛyɛ adeɛ saeɛ. Na menhu time nti but na mehu sɛ sum ahyɛ. Nti at once hɔnom na mete hɔ no, mete fam hɔ no, mete sɛ asɛ hɔnom no a na ayɛ sɛ biribi ne me reda wɔ dua no ase. Nti na meteatea meteatea mu sɛ ebia obi bɛgye me. Obiara nni hɔ a ɔbɛgyee me. Ɔda. Ruka yɛakɔtena dua ase no, ɛna biribi baa dua no ase hɔ na wobɛdae na firi dua no mu anaasɛ na ne ɔde wawu deɛ ɛdɛn nso obi ne wo da feelings ɛte sɛe asɛ obi ne me da asɛ ɛyɛ nipa pɛpɛɛpɛ a ɔne me da pɛpɛɛpɛ awia na ɛyɛ anadwo da so na adeɛ asa bɛyɛ 10 menim time ɛwɔ wira mu hɔ. Mepatwɔn a ɛyɛ dua kɛseɛ cotton cotton dua no bi no saa dua no aseɛ huhu. Adwoada nso nsɛm nso adwoada nsɛm bɔ mu yɛ sɛ o na nea na wote wura mu anadwo yɛ dɛ obi ne wobɛda wura mu. Ɔkyekyeree me ɔkyekyeree me nsa ne me nan ɛna ɔde me kɔhyɛɛ saa dua kɛseɛ no ase. Ɛna obi baayɛ ne wobɛda. Na meteatea mu. Na na sɛ na te sɛ nipa ne wo da no na ɛte sɛ. Like mehu nipa o but na menya feeling. Sɛ biribi nneɛma ɛkɔ so a w'ani ayɛ labalaba asere. Kwasi adwoada bi yɛ fucking o. Rukaya abayewa fɛfɛɛfɛ Rukaya wonyi ni sɛ bi a woyale nneɛma nkɔ yie. Biribi anha wo. Kasa den. Biribi anha wo. Na wo ba no wɔ yi? Kasa den. Wokyɛ wɔ wira no mu. Wo ne hwan? Oh, Abigya adwene atɔkye. Ofii sɛ sɛ ɛyɛ yareɛ bi na ɛha me o, sɛ dɛn na ɔbɛtamoo me kɔtoo dan tiatia bi mu. Nti yɛwuraa saa Yei dan yɛ no asɛm na o. akokora bi na ɛda hɔnom. Deɛ mehuiɛ ara ne sɛ ɛhɔ ayɛ sum but menhuu Na ɛnneɛ akokora ɔde no. wo kɔto mpaebɔ bea anaa? Mennim sɛ na ɛyɛ mpaebɔ o, sɛ ɛyɛ dɛn na ɔno a ɔrepɛ akyerɛ o. Papa no na mahu sɛ ɔhyɛ jalibab but na ayɛ fi, ɛyɛ fitaa but ayɛ fi, ɔyɛ papa Na ɔne wo panin. dae? Mepakyɛw daabi, ɔne me anna. Nti saa anadwo no me mimia ma no, ɔka kyerɛɛ me sɛ menda. Nti otwii me fam na ɔde me too saa dan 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 tiatia no mu. Ɛna memoaa me ho na meyɛɛ sɛ mereda. Nti that time na me nsa no a na wɔakyekyere no, ɛne me nan no ataataa. Maame yɛ akasa gu mic no mu ayɛ. Yee asɛm ni. Ɛdwoada bi yɛ kɛse o. Kɛse bi yɛ kɛse o. Ɛna ɔde wo kɔdi wira no mu 4 months. Ɛna ne nyinaa mu no nso obi no nso da hɔ. Ee, ɛneɛ wabrɛ. Me nsa no a na wakyekyere no na ataatae nti no medae mesom daeɛ sɛ na ɔno papa no a me papa no a waba me daeɛ mu sɛ na wabɛka me nsa no me nsa no a. Lukaya, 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 Lukaya. Nneɛma nkɔ yie. Piesie, ɔbaa fɛfɛ, wo yale, wate, te ase ne ɛmmoa wo. Na deɛ ɛkora yi deɛ, wo papa bɛkaa wo. Ɔbɛkaa me wɔ daeɛ nim, ade kyeeɛ na kotwa yi da me nsa akyi. Sese deɛ na ɛha wo? Mepakyɛw sesei no wɔpamo me firi fie hɔ nom, wɔse menkɔ, wɔnkyerɛ me baabi pɔtee a, wɔse menkɔ. Na ɔba no wɔ yi? Me ba no ɔwɔ ne papa hɔ nom. Wo wo kun no nso wɔ he? Mepakyɛ ɔwɔ Techiman hɔ a but sesei me ne no agyae. Wo ne no wo sɛn? Me ne no wo nkwadaa mmienu. Ti nkwadaa no wɔ he? Ɔmo wɔ ɔmo grandma hɔ nom. Ɛwɔ he? Ɛwɔ Saabu Zongo, Techiman Saabu Zongo. Yee abaayewa fɛfɛɛfɛ sei n'ano ne kasa ɛna nneɛma ɛyɛ atete agyeegyee mu o. Na wig yi deɛ yɛatwe no fam anaa? Ɛɛ ei ɛdeɛ wig a ayɛ kyɛnn sei ɛsɛ ɛyi kɛtɛ anaa asɛ wig asɛ asɛ ato serekye paa. Bɔkɔɔ my lady. Bra Montra ase Abigye na momɛfrɛ ne papa no ma ne amusa no sɛ bia akwadaa no bia ɔyale a na wei deɛ me deɛ Calistic papa tra ase Abigye momɛfrɛ ne papa ma yɛ wai na ne nsɛm no me deɛ nsisi so adwene no adwene no watɔkye ɛmi sɛ nneɛma nkɔ yi kɛndɛ yi de wo nua oruka yɛ adwene atɔkye wontɔkye. Hey! Ba ne sɛ yɛ injection na yɛ ɔmo inject me na ma da menim sɛ ɔne me da o mɛsɔre na me zip nyinaa biebie. Wo papa no? Mepa kyɛw ae. Na yɛ a wohu sɛ wo ho afɔ? Mepa kyɛw me ɛyɛ a paneɛ no yɛ adwuma wɔ me ho dodo nti ɛyɛ a menhyɛ no nso deɛ mehu ara ne sɛ me zip no abie. Calistic kasa IBJ mo mɛfrɛ papa no ma yɛ wai. My lady, mɛda ase wɔ akonya kɛse a wode ama me yi. Na mede nkyea soronko, nkyea pɛsie so firi Karen Shik asoɛeɛ ma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa. Ebɛn metena ase sei a na wahu sɛ yɛn nnupa no a yɛde aba dwa so a yɛfrɛ no Zahara Mixture, Zahara G Capsules, Zahara Man Capsules ne Hindi Herbal Mixture, yɛn nnuro yi mu nkɔmmɔ ne mu adanseɛ ne mu nkyerɛkyerɛmu na yɛde bɛsom ɔdɔfoɔ. Na nkɔmmɔ yi ahyɛaseɛ yi, yɛde yɛn aduro a yɛfrɛ no Zahara Mixture ne Zahara G Capsules na ɛdi kan wɔ nkɔmmɔtwetwe mu. Saa aduro wei yɛ aduro a ɔbaa ne barima na ɛnom. Sɛ woyɛ ɔbaa na infections paa ɛreha w'adwene, ɔbaa bi wɔ hɔ a infection bi te sɛ gonorrhea, syphilis anaasɛ chlamydia ne no abɛtena. Mpɛn pii no, onya saa infections wei a, etumi gyaa no dwonsɔ yaayaw. Ɔbaa bi nso wɔ hɔ a, etumi ma nsaansaa bi a ɛho nyɛ anika koraa tumi bɛgu n'ahemfie hɔ prekesee. Ɔbaa bi nso wɔ hɔ a, onya infections wei a, etumi gyaa no sisi yareɛ. Nti sɛ woyɛ ɔbaa na infections reha w'adwene, na woako ako, wonhu nsesaeɛ biara wɔ mu a, ɔbaa, aduru a ɛbɛboa wo ne Zahara Mixture. ne Zahara G capsules. Sɛ woyɛ ɔbaa so na wowɔ hɔ na wontumi mmu wo nsa. Ɔbaa bi wɔ hɔ a, ɔntumi nnya ne menses. Ɔbaa bi nso wɔ hɔ a, ɔnya a, da koro pɛ na atwa. Ɛba no saa a, na ɔhaw paa na ɔnam mu wɔ n'awoɔ mu. Sɛ wowɔ woyɛ ɔbaa na woretie me na wontumi mmu wo nsa, wontumi nnya wo menses a, ɔbaa, aduru a merekamfo adi ho adanseɛ de ama wo sɛ ɛbɛboa wo ne Zahara Mixture ne Zahara Tea Capsules. Sɛ woyɛ barima so na wɔ hɔ na nna mu yareɛ ne wo abɛtena. Barima bi wɔ hɔ a wafa nna mu yareɛ bi te sɛ gonorrhea, syphilis, ama ne barima no ɛso teɛ na ɛreteɛ, ama ne barima no nsaansaa bi abɛgu ne barima no ho prekesee ne no abɛtena. Barima bi wɔ hɔ a ɛba no saa a, ɛtumi gyaa no dwonsɔ yaayaw. Mpɛn pii no ɔredwonsɔ a na ɔrebrɛ. na ɔrekyem ansa na dwonsɔ no atumi aba. Barima bi nso wɔ hɔ a, ɛwɔ hɔ a wobɛhu sɛ dwonsɔ ka no ntɛmntɛm. Barima bi nso wɔ hɔ a, ɛnam sɛ wafa nna mu yareɛ no, ɛwɔ hɔ a wobɛhu sɛ nsu fitaa bi na ɛfiri ne barima mu reba. Sɛ woyɛ barima na nna mu yareɛ no woabɛtena, na wo barima no rehi, wo barima no refɔn a, barima, W'aduro yɛ baako pɛ, Zahara Mixture ne Zahara G Capsules. Na ɔdɔfoɔ bi nso wɔ hɔ a, bacterial infections paa ɛreha n'adwene. Ɔno nko ara da bio ɔdwale wie a, na ɛyɛ sɛ deɛ biribi nenam ne ho no. Saa adeɛ wei, wako ako ako, ɔnhu nsesaeɛ biara wɔ mu. Ɔdɔfoɔ wote saa a, aduro a ɛbɛboa wo ne Zahara Mixture ne Zahara G capsules. Wo dea ne sɛ wobɛkɔ drug store, pharmacy shop, herbal shop bi a ɛbɛn wo, baabi a ɛtɔn aduro wɔ Ghana ha biara. Wo se wopɛ Zahara mixture ne Zahara G capsules. Ɔdɔfoɔ bi nso wɔ hɔ a, ulcer paa ne no abɛtena. Aduane ntɔɔ ne yam a na ɔhunu amane. Aduane nso tɔ ne yam a, na amanehunu paa na ɔrehu. Ulcer no reteetee no, ɛredi n'ani ankasa. Ɔdɔfoɔ, wote saa a, aduru a merekamfo de ama wo sɛ bɛboa wo, pɛ bi sisi a ɛne Zahara Mixture ne Zahara G Capsules. Saa aduro wei yɛ aduro nwanwaso a, ɔdɔfoɔ, nnubena ahodoɔ na yɛde afa mfidie mu atwetwe mu ahoɔden no de ayɛ. Nti sɛ woyɛ ɔdɔfoɔ na wɔ hɔ na wowɔ weak immune system, merepa akyɛ sɛn? Obi wɔ hɔ a ɔyɛ biribi kakraa bi a, ɛnkyɛ na wabrɛ, Ɔno nko ara na ɔretee so. Ɔnante kakra bi a, amanehunu paa na ɔrehu. Ɔno nko ara, wobɛhu sɛ da biara ɛwa nketenkete, wabɔ wa, abɔ wa, abɔ wa. Ten years ni, ɔda ho bɔ wa. Two years ni, ɔda ho bɔ wa. Ɔno nko ara so, wobɛhu sɛ infections ha n'adwene. Wobɛhu sɛ ɔnom aduru a obiara no refa a ne ho retɔ no no, wobɛhu sɛ ɔno nko ara deɛ no, ɛkɔ na aba, ɛkɔ na aba. Ɔdɔfoɔ, wote saa a, aduru a ɛbɛboa wo abusti wo immune system no ama w'apɔmuden no akɔ n'anim ne Zahara Mixture ne Zahara Tea Capsules. Wo dea ne sɛ wobɛkɔ drug store, pharmacy shop, herbal shop bi a ɛbɛn wo na wɔtɔ saa aduro yi. Ɔdɔfoɔ, na wotɔ aduro no na wonte biribi ase a, wode frɛ number yi. Biribi a wonte aseɛ biara no, yɛbɛnya adagyeɛ aboterɛ mu na yɛakyerɛkyerɛ wo mu. 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 Ɔdɔfoɔ, yɛbɛkɔ yɛn aduro a yɛfrɛ no Hindi Herbal Mixture so. Na saa aduro wei yɛ aduro nwanwasoɔ a yɛde aba dwa so a yɛde reboa adɔfoɔ bi a atiridii mmoawa no abɛtena ne mogya mu a ɛreha n'adwene. Ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɔno nko ara wobɛhu sɛ da biara n'apɔ so n'apɔ so nyinaa yɛ no ya. Sɛ nsuo regugu nkakra nkakra yi, wobɛhu sɛ da biara n'apɔmuden no wɔ fam, n'anum nyinaa ayɛ nwononwono. Wobɛhu sɛ ɔno nko ara da biara no nipadua no ayɛ hyehyeehye. Ɛba no saa a, ɔsɔre anɔpa a, sɛ obiara ho resisi no so no, obiara ho resisi ne ho so no, wobɛhu sɛ ɔno nko ara no, n'apɔmuden no wɔ fam. Ɔdɔfoɔ, wote saa a, fa Hindi Herbal Mixture no yɛ w'aduro. Ɛno ne aduro a ɛbɛboa wo. Malaria fever no a atena wo so akyɛ a, da biara na w'anum ayɛ nwonwonwono a wontumi ndidi nyɛ nyɛ kama no, kɔ drugstore, pharmacy shop, herbal shop bi a ɛbɛn wo. Ɔdɔfoɔ, wose wopɛ Hindi herbal mixture, ɛno ne aduru a ɔdɔfoɔ ɛbɛboa wo. Na me se wo typhoid no a ayɛ kwan kɔte wo so no, wo typhoid no a wako ako a da biara na ɛhyehyɛ wo ho no, ɔdɔfoɔ, aduro baako pɛ na ɛbɛte ne taa ama wo, ɛno ara ne Hindi herbal mixture. Kɔ baabi a ɛtɔn aduro biara, drugstore, pharmacy shop, herbal shop bi a ɛbɛn wo, wo deɛ woduru hɔ a wo se wopɛ Hindi herbal mixture. Na wo sugar level no a wo check a da biara na ɛrekɔ soro a, ada no w'ayamhyehyeɛ no. Fa Hindi herbal mixture yɛ w'aduro. Ɛno ne aduro a ɔdɔfoɔ, wonom toatoa so a, ɛbɛboa wo aregulate wo sugar level no, wo pressure no a ɛreteetew a ɛreha w'adwene. Ɔdɔfoɔ, fa Hindi herbal mixture no yɛ w'aduro. Wo dea ne sɛ wobɛkɔ drug store, pharmacy shop, herbal shop bi a ɛbɛn wo. Wo deɛ woduru hɔ a, wose worepɛ Hindi herbal mixture. Ɛno ne aduro a ɔdɔfoɔ, Ɛbɛboa wo ama w'apɔmuden no asi pi asi ta. Da biara meka, sɛ wokɔ hɔ na worekɔtɔ Hindi herbal mixture no, na ɔka wo sɛ aduro foforɔ bi wɔ hɔ a ɛno na ɛbɛboa a, mesrɛ wo, si no huu na nnepa a ɛwɔ Hindi herbal mixture mu, unless sɛ woasɔ ahwɛ ansa na woahu nnepa a ɛwɔ Hindi herbal mixture mu. Enti kɔ baabi a ɛtɔn aduro biara, woduru hɔ a wose worepɛ Hindi herbal mixture. Ɔdɔfoɔ, nkɔmmɔtwetwe no aduru yɛn aduro a yɛfrɛ no Zahara man capsules. Na saa aduro wei yɛ aduro a ɛyɛ natural herbs na ɛde ayɛ. Sɛ woyɛ barima na woretie me na ɛnɛ mmerɛ mu worepɛ Mmɛmaduru anom ɛmfa nsunsuansoɔ biara mmrɛ wo daakye. Wopɛ mmɛmaduru anom ɛmfa tipaeɛ biara mmrɛ wo. Wopɛ mmɛmaduru anom, wonom a wo body temperature nkɔ soro, nipadua no ɛnyɛ hyehyeehye a bɛɛma ɛne ɛtwusu Zahara man capsules. Dɛn nti na ɛma Zahara man capsules da mu soronko? Saa aduro wei yɛ aduro a yɛde aba a ɛreboa barima bi a premature ejaculation paa ɛha n'adwen. Barima bi wɔ hɔ a mese ɔyɛ 30 seconds barima, mese ɔde bɔ ani a sɛ yei ara yi. Sɛ woyɛ barima na wote saa na ɛreteetew ɛreha w'adwene a, barima, mese w'aduro ne Zahara man capsules. Sɛ woyɛ bɛrima so na wɔ hɔ na weak erection paa ne wabɛtena. Bɛrima bi wɔ hɔ a mese sɛdeɛ ɛteɛ ni na bɛrima no ntumi nsɔre nnyina so. Sɛ woyɛ bɛrima na wote saa na weak erection ɛreha w'adwene a bɛrima mese aduro baako pɛ na ɛbɛboa wo ɛno ara ne Zahara man capsules. Sɛ woyɛ bɛrima so na sisi yareɛ ne wabɛtena. Bɛrima bi wɔ hɔ a ne sisi paa Ɛntumi mma no ndelay, ɛntumi mma no mmɔ adwuma. Sɛ woyɛ barima na wote saa a, barima, fa Zahara Man Capsules no yɛ w'aduro. Sɛ woyɛ barima nso na woretie me na wo nkammoa no ayɛ mmerɛ, barima, kɔ drugstore, pharmacy shop, herbal shop bi a ɛbɛn wo, baabi a yɛtɔn aduro wɔ Ghana ha. Wo deɛ woduru hɔ a, wose worepɛ Zahara Man Capsules. Ɛno ne aduru a bɛɛma wo 30 seconds no a yɛtwetwe wo, wo one minute bɛɛma no a mese wo nyaa ne yɛtwetwe wo no, Zahara man capsules no, ɛno ne aduru a ɛbɛtumi ayi wo afiri saa ɔhaw no mu. Enti kɔ drug store, pharmacy shop, herbal shop bi a ɛbɛn wo, woduru hɔ a wose worepɛ Zahara man capsules, ɛno ne aduru a bɛɛma ɛbɛboa wo. Ɔdɔfoɔ, saa gye yɛn numbers yi biom ɛ, 0246 34 8334 0246 34 8334 0248 56 9335 0248 56 9335 Ɔdɔfo da biara meka, mese ayɛ a mɛntena hɔ mma yareɛ no nka wo nhyɛ dam nyɛ mmɔbɔ ansa na woatutu anamɔn apɛ Karinsic nnupa a yɛde aba dwa so a yɛfrɛ no Zahara Mixture ne Zahara G Capsules a wotɔ aduro no na worenom a ɔdɔfoɔ wobu mixture no table spoon no six na ade amene G capsules no two anɔpa ne anwummerɛ a ɛreboa ɔdɔfoɔ biara abusti immune system no asan atu infection biara ase bi te sɛ gonorrhea, syphilis. Na ɔdɔfoɔ worenom aduro no a wode Zahara mixture no na ɛbɛmene Zahara G capsules no ɛne yɛn aduro a yɛfrɛ no Zahara man capsules a yɛde aba dwa so a ɛboa barima bi a mese yɛtwetwee no bɔ ne nsamena ne sɛ wɔameniti bɛma ɛne Hindi herbal mixture ɛboa ɔdɔfoɔ bi a malaria fever, typhoid fever, high blood pressure ɛne diabetes ɛne no abɛtena. Ɔdɔfoɔ yɛn nnuru papa yi yɛato apete Ghana ha ɛfa baabi a yɛtɔn aduro biara. Wowɔ Accra wokɔ Okaishie drug lane shops a ɛwɔ hɔ nyinaa tɔn bi. Na woba Kumasi so a wokɔ Tafo fam a PFA pharmacy abu so wɔ hɔ. Na woba Ashtown Mmurom Baabia ne KO so a, Blessed Wekɔ a, Freddie Mens Herbal, Kolinak Herbal, Danny Herbal, Apidank Herbal, Misty Herbal. Na wokɔ Takoradi so a, AA Mensah, Sir Charles, Christ is the Answer, Nimdeɛ Pharmacy, kyerɛ sɛ shops a ɛwɔ Takoradi nyinaa so tɔn bi. Na wokɔ Bogoso side hɔ so so a, Unique Herbs, kyerɛ sɛ Ghana ha, ɛfa baabi a mese yɛtɔn aduro biara no, Yɛn nnuro no abu so wɔ hɔ. Na ɔdɔfoɔ mehyɛ wo bɔ sɛ wonom aduro no a, wobɛyɛ adanseɛ. Meda ase my lady. Yɛn nso yɛda wo ase. Rukaya. Yes ma. Yɛse wo so wotena plastic chair so a na obi ne wo da. Mepakyɛw aa. Ɛwɔ yi. Mepakyɛw fie ɛna mpa mu koraa no a ɛyɛ a na ɛba no saa. Plas plastic chair yi a yɛtena mu. Mepakyɛw aa. Wotena mu a na obi ne wo bɛda. Mepakyɛw aa. Ɛwɔ yi. Mepakyɛw efie. Ɛne baabi a but mepakyɛw me baa Na akonwa ketewa no deɛ wotena mu a efi akonwa ketewa no wotena so a. Mepakyɛw ɛno deɛ ɛyɛ a na meka me to tare so. Ɛne ɔtena plastic no mu so aka wo to tare so ɛ. Ɛno metumi yɛ brɛ but still. Na obi a wote hɔ deɛ ɔyɛ dɛ ehu sɛ obi ne wo da. Eh? Rukaya, obi a wote hɔ sei no, woyɛ dɛn hu sɛ obi ne wo da? Ma mepakyɛ ayɛ a mete nka sɛ obi ne me da paa. Wonnye nni sɛ ɛyɛ w'adwen? Mepakyɛw dabi o, mayɛ aduru abrɛ. IBJ mo anya papa na mo fa mla na mo de case no ɛdi ase. Ɔsɛ yɛ friend sɛ. Hello. Yes sir. Ɛjɛ Idrisu asalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, wonim ayi Rukaya? Ah, menim Rukaya. Wo ba? Ae. Wabɛtoa me wɔ Kumasi, agya ɔkaa sɛ Techiman nti, mahu sɛ ɛyɛ fie asɛm. Na ne nsɛm a ɔkeka no, nsisi so ma me. Wɔso wokyekyere ne kɔto wiram ne ade, ɔbɛsɔle na ne zip apue, yɛbie ne zip, moma no injection, nti sɛ obi ne ne da koraa ɔnwu. Nneɛma nsɛm a ɔkeka no, mepaakyɛw wo ba yi, biribiara yɛ bɔkɔɔ. Mpakyɛw ɔba hɔ da bɛn? Yɛsɛ ɔba ha efiada no anwummerɛ. Mm. Na ɔba no wobisa na wɔsɛ wɔfiri Tekyima ho. Ah, agya Idrisu. Wɔsɛ ɛhɔ na ofiri baeɛ. Deɛ akwadaa no keka a ɔkeka no, esisi so ma yɛn. Ɛna yɛbusa, wosɛ ɛyɛ wo ba. Ɛna no so ɔyɛ okay. Mese ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnsusu mma ɛnsusu mma mo. Wante apɔ. Ahaa. Mm. Nsɛm na nsɛm na ne tiatia no no wante Na apɔ. ɛdɛn na wati watumi afiri fie saa? Ah. Ɛno yare no ka no na wɔ ɔbɛpia a wankra wɔ bia ano sɛ ɔpia hɔ. Mm. Wɔso woboa saa na wode yɛ no na wɔnyale. Ɔse saa na na mede yɛ no. Wɔse wo yale ɛ wɔse ɔnyale saa na woka no ɔnyale. Ah nti wɔbaeɛ no a ɔka no a wanyare no mesrɛ wo wohwɛ ne wohwɛ ne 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 sɛnea wosi kɔ no ɔyɛ ɔyɛ obi a wanyare anaa. Bɛyɛ deɛ nkɔ yie ma me papa. Mhm. Eti Sɛ ɛsɛ nkɔ yie ɛdeɛ mma na wo deɛ a. ɛdeɛ na moyɛ afa ho. Adeɛ a yɛfa ho ne sɛ mede no akyini ara still yareɛ no nkɔ ɛna ɛyɛ ɛyɛ sɛ ebia Yɛn wɔ no paneɛ, yɛwɔ no paneɛ no a, bosome bia ɔsɛ yɛwɔ no paneɛ no. Na wo bɛ wɔ no paneɛ no a, wobɛka sɛ paneɛ no wɔ no wɔbɛwu. Wɔbɛdi mu atɛm ayɛ yɛ bibia wɔ fie te sɛ ɔdwane koraa na yɛkɔ na yɛbɛwɔ no. Yɛwɔ no ana na wɔba nɔmba na wɔamoa Paneɛ no anka wɔwɔ a ɔbɛba nɔma no nso ɔmpɛ sɛ mode bɛwɔ no. Ahaa, wɔwɔ wie sie no nka wɔduru a wɔ sɛ wɔnom. Aduro no medɔ biribi sɛ sɛ woamfa anhyɛ aduro no aduane mu ansie mfa mma no a anyɛ ɔno ankasa woamfa aduro no no wode hyɛ mu ma no nso so a na wɔhunu a wo anyɛ korɔ wɔbɛdi w'atɛm akɔdi wo papa ne maame nom nyinaa atɛm. Na ne maame wɔ yi? Ne maame aka baabi mpaakyɛw. Na onuanom ka ne ho? Ah, onuanom wɔ hɔ but eh, wɔn wɔ hɔ. Na ɔse ɔwɔ mma, wawo mmienu, nkoraa ne wɔ yi? Nkwadaa no wɔ wɔn nana barima ne barima ne maame hɔ. Na otumi sɛ yareɛ no ara na ɛm sɛ awareɛ no anyina. Ahaa. Ɔhɔ koraa na yareɛ no kɔ startee no. Na papa mepaakyɛw oo, ɛyareɛ yi a na yɛfrɛ no sɛ bi ɛwɔ abusua mu, ne maame mo fie biribi saa wɔ hɔ? Ahaa, ne maame fie biribi nni hɔ. Ɛna wɔsu wɔ so wɔnyale wo nso wo nyale sɛn yɛma waduru awo no maame kura no tum na gyae deɛ wokyerɛ no yɛma waduru awo no yɛwɔ pane awo abɛtɛ tv so su yɛnyɛ ɔda yɛ ɔwig yɛ akyea ɛyɛ yi wɔbɛkyerɛ tv so na wɔsu ah wɔ se wɔnyale yo na ɛsi ɛbɛyɛ dɛn na watumi aba takyiman Ah, okay. Obeduru, obeduru station a, obeduru, obeduru station a, obetumi aba. Driver no so no nsa obetumi, obetumi di na aba. Wɔsi wɔn ma biem o. Wɔsi wɔn ma biem. Ayi. Wɔsi wɔn apam na si abɔnten sɛ wɔn kɔ. Hmm. Ɛyɛ nokorɛ. Wɔsi wɔn wɔn bɛ tete ma bio. Wɔsi wɔn apam na firi fie ɛyɛ nokorɛ. Me ma ma pam na firi fie sɛ sɛn. Dan a ɔsɔre a ɔdware koraa no. Paneɛ no a wɔbɛwɔɔ no no, paneɛ no na ɛyɛ a ɔsuro. Paneɛ no nso yɛwɔ wo wie a na wanya nɔmba. Wɔtumi kɔtena, wotumi fa kaa kɔ Kumasi. Paneɛ no wɔ hɔ a nka saa mmere koraa ɔfiri ha no a ɔbɛkɔ station koraa no, nka ɔbɛworɔ ne ho koraa na ɛkɔ. Ae. Ahaa, na sɛ paneɛ no na ɛwɔ wo bɛyɛ nnawɔtwe baako anaa 3 days na wo ho atɔ wo a, saa wɔn sɛ nka wonom aduro nso kakrakra, bosome nsa nso a na ɛsan bɛwɔ wo. Saa. Ɛhɛn, na sɛ nteaseɛ no nyɛ adwuma, wonya wɔ no paneɛ a, wɔse me mapam no afiri fie. Dɛn sɛ ɔno wanyare na meme fɔ so no a sɛ mmere biara yɛmmɛwɔ no paneɛ mmere biara yɛmmɛwɔ no paneɛ ɔno wanyare. Ɔno na ɔyɛ ba panin anaa? Dabi nyɛ ɔno na ɛyɛ ba panyini panyini wɔ hɔ. Ɔmo deɛ saa ɛba saa ɔso ɔnyale nso ɔyale. Mhm. Nti wɔka no sɛ wɔntumi mma wo number no abɛdiri ɛhɔ nom no. Ɛɛ mɛma wɔn abɛfa no. Ayi wa yi ma wɔn mɛfa no. Mhm, because mentumi mma wɔn. Ɔɔ kura no tum deɛ na ɛnyɛ no kura. Wabɔ dam asi yɛ ka asɛm so a woso sɛ ɛnyɛ no. Nipa bɛ na ɔte plastic chain mu obi ne ne da. Adwene atɔkye yɛ ka wia so a wo mɛnka. Mhm, tɔ, wohu sɛ saa suban no a na wɔdi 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 tena mo hɔ nom. Ae. Nti baaba mesrɛ mo ɔmo mɛfa no na wɔnhwɛ a wɔbɛte asim ama obi ne no akɔda koraa akɔnyem abɛhyɛ yɛn. Asɛm no no meda ase. Yoo. Eh, sese peruka yɛde asɛm. Esu na sɛ kyɛ sɛ. Kevin firi. Woboa boa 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 boa. Woboa. Wo ma yɛ ho ɔpaneɛ. Wotɔ ayi ayi bansere. Wadwene atɔkye. Yɛka biribi akyerɛ wo a wonte aseɛ. Wobɛmea wo ɔpaneɛ no wayɛ normal no wonte aseɛ. Ade nti na wompɛ sɛ yɛbɛwɔ ɔpaneɛ no? Adwene no nyɛ. Hey, Best Brain Publications ɛna ɛfrɛ watintim nwoma Basic 1 to Basic 6 na aboa yɛn mma no Mathematics nkontaabuo Yɛnkɔgye bi. Science abɔdeɛ mu nyansapɛ Borɔfo pɔtɔ kasa ɛna afei Our World and Our Hope Computing Creative Art History Religious and Moral Education French Asante Twi Akuapem Twi Ga ɛne Fante Bɔ mmɔden sɛ wobɛnya bi ama wo ba JHS deɛ nyinaa nso ka ho. Best Brain deɛ wɔn ayɛ adwuma no akyɛ, wɔn books no nyinaa da mu papaapa. Lawson, hɛɛ, wɔnhwɛ a mɛbu botoro a wo dam no bɛte w'ani so. Ate? Lawson. Delay my capsules. Lawson Lɔkɛ. Yɛnkɔ gye bi. Lawson delay. Ɛbɛboa yɛn. Lawson ɛba mixture. Ama wo ho atɔ wo. Mepaakyɛw baabi a yɛtɔ n'aduro tu Etu aduro aduro nyinaa. biara. Wagye abasobɔdeɛ bebree. Yɛnkɔ gye bi. 0242133577 Grow fine. Wobɛ grow fine. Doctor na ɛfrɛ yi. Ɔse yɛ mɛ Ɔse gye bi. wayare ama wo so ate. Ɛyɛ grow fine. Wasɔre afiri dua so. Ɛyɛ grow Kɔ fine. kɛtɛ so a wo nna. Ɛyɛ grow fine. Ɔbaa a wawo na apɛ sɛ opie abɔnten. Ɛyɛ grow fine. Ɛyade awie no a ho atɔ wo. Ɛyɛ grow Onum fine. ato na ntumi ne die. Kɔ gye grow fine no bi. Mepakyɛw ɛyɛ kookoo. Ɛna yɛde ayɛ. Digital Herbal Center. Yɛna yɛde aba. Ano ayɛ kama. Ɛyɛ kama. Wohyia yɛ kaa no so. Na watɔ bi. 0244 586 532 Abishop. Apempradeɛ fie ne hɔ. Wo kura 5 cedi. Wobɛnya bi atɔ. Wei a wakɔ China aba yi. Ɔde bebree aba. Mepakyɛw silver. Ɛna gold. Gold. 50. Silver and gold. Wobɛnya bi atɔ. Mepakyɛw Ashtown room adehyɛ market akyi. Ɛbu Mepakyɛw so. 10 million wode kɔtu bi. Na kɔtɔn. Bɛnya mfasoɔ bebree. Bebree. 0554 304 135 Medimafo sɛ w'ani ama wo a. Doctor Time da so. Ɔgye ne ho die nti. Ɔbɛtwa bra to yadeɛ so. Ama ɔyadeɛ din a. Na nkyerɛ sɛ wɔn nsa. Ɔwɔ Abuakɔ Agogo. Ɛhɔ. Nkran Pokuase Mayera. Ɔso ɔwɔ hɔ. 0244 774 282 Express Group. Yɛkɔ aburokyire nnɛ yi. Canada. Yɛkɔsua New adeɛ. Zealand. Yɛkɔpɛ sika. Germany. Yɛnkɔ. Ntɛntɛm. Na ɔntwa Wɔgye wo tekit. visa. Na ɔtwa tekit aka ho. 0552 822 7787 Mister Champɔ brɛ mu nsɛm yi ahaban ne wei nyinaa yɛnka mmom ɛbrɛ kɔ ɛdeɛ wei watɔkye. Sɔfo Maame, meda ase. Mɛkyea atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Sɔfo Maame, eh, Nana a ɔbɛtena ase yi, ahaban asɛm a na wɔreka no, me mmom deɛ ɛnhyɛ da nyɛ me nwanwa biara. Ɛkyerɛ sɛ yɛn no, yɛn papa woo yɛn no, ne yɛdɔɔso paa. Yɛyɛ nkwadaa no, na wɔhyɛ saa nneɛma no ma yɛdi dware. Sɛbi sɛbi o, na sɛbi o, ɔnte akuraase, ɔnte Nkran a, ɔte Kumase, ɔnte kwa, yɛnni Kumase a, yɛwɔ Tamale. Ɛna wɔyɛɛ saa nneɛma yi nyinaa ma yɛdi dware yɛ. Enti no, Sɔfo Maame, ɛnam sɛ na wɔyɛ saa adeɛ no ma yɛn no, yɛma kwan koraa na wɔtumi de yɛkɔ ɛɛ fɛn sɛ bɔlɛ kɔ dware yɛ saa nneɛma wei sɛ. Enti na ne mma no, obiara ho ɔden na yɛntaa nyareyare. Enti deɛ na mepɛ sɛ meka ne sɛ, ɛyɛ ahan a kyerɛ sɛ ɛmfiri bosom so na ɛmfiri baabiara, na Onyankopɔn aduadua yɛ yi ara bi. Enti no, sɛ nnɛ, sɛ ebinom feel sɛ anibue aba na Kristosom aba na ahan sɛbesɛbe wokɔdware a na kyerɛ sɛ woreyɛ akɔyɛ bosonsomni a, ɛnyɛ nokorɛ. Because ahan yi a yɛ a yɛka ho asɛ, emu na vegetables ne nnuane firi ba. Fruits nyinaa fifiri mu ba. Na wodi ne fruits no deɛ a, na asɛ ahan no deɛ ɛyɛ sei a, na kyerɛ sɛ ɛntɔ aso mu. Nti me mmom deɛ, ne papa no bɛkaeɛ no, me deɛ mentumi nye no akyinnye. Ɛyɛ nokorɛ paa. Yɛde sɛ yɛde yɛ ɛɛ ɛɛ adwuma a, ɛbɛboa yɛn. Nea mahu ne sɛ seesei asɔfoɔ no mu bi tumi ɛɛ ɛrekɔmɛnde ma nkurɔfoɔ ma wɔtumi de dware. Na sɛ wotwa akokɔ ne adeɛ gu so a, na yɛde abosonsom no ba no. Anyɛ saa na afɔ mfikyire na sɛ wote deɛ a, tumi no, me deɛ menhu bɔne bi wɔ mu. Na sɔfo maame abayɛ yi deɛ nso deɛ, sɛdeɛ wo ankasa ɔtena ase a wohuiɛ no, na kyerɛ sɛ nneɛma nkɔ yie. Na ɛyɛ me sɛ aha yɛ kwan ho. Papa no nim baabi a ɛyɛ a yadeɛ no ɛstarte firiiɛ, anaa mfeɛ a ɔdiiɛ a ɛyɛ a yadeɛ no baeɛ, a ɔno ankasa wahwɛ ara a ɛyɛ a ɔse ɔde no akyini ara nom ne adeɛ no. Enti no ɔnim yadeɛ no ase anaasɛ baabi a ɛyɛ a ɛfiri, ɛna ɔka sɛ awa ɛɛ baabi a na ɔwɔ no a na waware no, hɔ na yadeɛ no ka no a wɔde no baeɛ. Nti sɔfo maame ɛm sɛ wɔde no akɔ hospital ama yɛabobɔbɔ no paneɛ nom ne ade. Nti wɔde aduro so. Na aduro no a ɛyɛ a wɔreyɛ no, ɛna wɔgyae yɛ a na kyerɛ sɛ yadeɛ no aba. Nti nka mɛsrɛ sɛdeɛ wokaa no no, yɛ yɛ papa no mfa n'adeɛ na wɔnhwɛ na ɔnnom aduro no. Obi wɔ hɔnom a, sɔfo maame, mahu obi a wayare yadeɛ bi sei, nso wɔde aduro so ɛyɛ a wɔnom yɛ nom yɛ nom yɛ no, ɛnɛ yadeɛ no ɛkɔ. Nyɛ biribiara na ɛyɛ sɛ yɛde yɛ honhom mu anaasɛ bi a obi na atom aduro anaa yɛ a saa Yadeɛ wɔ hɔ. Yadeɛ wɔ hɔ nom. Nti nea mesɛ ne sɛ papa no akwadaa kama yi ma wɔn mpo no. Ɔmpo no. Bayewa fɛfɛɛfɛ. Ae, yɛ yɛmfɔ so na paneɛ no bosome biara no yɛmfa mmɔ no. Sɛbe n'ahoɔden yɛ me ahi. So maame ha na mede bɛsie meda ase. Ɔbaa yɛ ayɛ nkɔɛ na medeɛ koraa mahyɛ mahyɛ ma. Monday wei deɛ ɛboro yɛn. Ei! Asɛm ni. Ma yɛnka nokorɛ na eh, ahaban deɛ ɛni hɔ a ka nipa koraa ni hɔ. Nti sɛ ɛyɛ a na yɛte sɛ ebinom criticize deɛ wɔn adwene kɔ akyire pii a, na ama wɔn ho yɛ me nwanwa kakra. Na nipa bibini ankasa, da biara meka, nipa bibini ankasa no, ne yɛwɔ nimdeɛ o. Na n'ano a yɛresuasua adeɛ rekenkan nneɛma na yɛhunu sɛ nneɛma bebree a ɛte ase nnɛ, ɛyɛ bibini adwene na ɛyi tɔɔ hɔ na buroni fa pɔlehyeeɛ na waproduce. Ɛno nti no, ahaban deɛ, woyɛ nipa na wote ase a, mpakyɛw mfa nni agorɔ. Because yɛwɔ nnipa nom bi wɔ wiase a sɛ yɛ papa yi a ɔbaeɛ yi, ɔnim fam. Ɛno nti na ɔreka nea ɔreka no. Yɛn mu bi a yɛnnim no, ɛwɔ sɛ yɛbrɛ yɛn ho ase na anka yɛkɔsua na yɛde bɔ yɛn bra na aboa yɛn ama yɛanyini akyɛ. Ɛnnɛ sɛnea yɛwɔ yi, wobisa mpanimfoɔ no a, wɔse tete no koraa no, na ɛnni hɔ. Yɛyɛ pɛ nso yi, yɛ, yɛ, kyerɛ sɛ yɛde biribiara agu nkyɛn na yɛbɔ bra sɛnea yɛpɛ. Nti yɛbɛsrɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛnea aberɛ biara wɔdɔ yɛn na wɔgye yɛn ho berɛ ne adeɛ yi, wɔmfa nyɛ afutusɛm, yɛmfrɛ papa yi, nimdeɛ bi a ɛhia biara no ɔmfa mma yɛn na yɛn nso ahaban no yɛnsom ntwitwe na mu ntimi mmoa yɛn. Yɛn nua baa yi asɛm a ɔno nso de aba abɛdan efie ha na awia yi deɛ, Nyame se yɛnka nokorɛ awerɛhoɔ, esu no ɔresu no ɛyɛ me ya sɛ ɔresu saa na mmom ɛfiri nea ɛfire. Ewiase, nnipa adwene no, sɛnea nnipa wotumi nya malaria, sɛnea wo nan tumi yɛ ɔya ne adeɛ no, adwene no ara nso ho tumi ka at any time. Yɛhwɛ papa yi nkɔmmɔdie yi a, na ɔkyerɛ sɛ ɔwɔ awadeɛ ase na ɛbaeɛ. Postpartum depression nso wɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ sɛ wowie no o. Ahaa, yɛ a na yɛn werɛ fi o. Enti asɛm no ba a, wobɛhu sɛ yɛgyae nnipa no saa na yɛ impose nneɛma bi on nnipa no. Nnipa no, situation a wakɔ mu no, n'adwene no nyɛ sound. Enti wontumi nforce biribiara on the person. Nka abrokyire a nka obenya councilor na nka wa council no ama n'adwene ne n'akoma no na nka aba fam because deɛ ayɛ yi woyɛ no papa koraa onim sɛ ɔyɛ no bɔne wode pane ɛba koraa onim sɛ ɔba abɛku no obehia counseling nyɛ saa a sɛnea esi kɔ nenam Kumase mmɔntene so ara na ayi ne bi de no akɔ akɔ ne ho ɔfɛ ne hwene ɛsa n'anim ne kala kyerɛ sɛ ɔnyɛ ɔbaa ketewa nti yɛbɛsrɛ n'abusuafoɔ yɛsrɛ wɔn a sɛ wɔn retie na wɔn rehwɛ yɛn a Biribiara nni hɔ, biribiara nyɛ force, nneɛma bi wɔ a yɛn force nipa no, sesei ne state of mind no ɛnyɛ, nti woyɛ biribi kakra bi a na wayɛ threatened, wɔn nya abotere ma no, ɛyɛ kasakyerɛ ne nkakra nkakra na wɔn nfa nnuro no so nfa mu na biribiara nyɛ kama, wo so aduro yɛde ma a yɛ anom, wo nso ka ho bi na yɛ kɔ Yɛwɔ ɔkwane a wonwɔ, bɛdɛ na kolu kaya. Adwuma yɛ den oo, maa meda ase. My lady meda ase pii Nyame nhyira wo. Ɛneɛ neɛ ntetɛw neɛ brɛ Ae ae. Yo na agya abu agya abu ɛda memene da. Ae. Woman of faith. Yɛ kɔ dendendenden. Onyame ayɛ adom ɛnora yɛ nua baa baako de ato so ɛmaa 74. Ɛno ano no. Na awɔtwe yɛ nso mmienu nso awo. Ei. Nti ɔmo Yɛda gu so Nyame de ase yɛda yɛde Nyame ɛma ase. bɛgugu platform nti sɛ ɛma nkɔdaa yi sɛ kutukutu. Broo. Aane nti onyame. Onyame gu so reyɛ Ɛyɛ adwuma. adwuma. In every point in time, Onyame deɛ wɔpɛ Ɛna ɔyɛ. ɛna ɔyɛ. Saa, saa. Wontumi nkɔbisa no sɛ adɛn na ɔhene ni. Aha. Ɔse ɛberɛ wei, ɔhene ni na ɔde no bɛyɛ a. Ɛno ara na ɔde Me no koraa bɛyɛ. me mede me ho no, menni ano. Ae. Megye me ho nkyim sɛ deɛ ɔse menyɛ menyɛ a, me Ɔbɛha nso wo. mɛtɔ kye. Ɔbɛha wo paa. Enti yɛne Woman of Faith foɔ na aka bɔ mu a Yɛkɔbɔ mpaeɛ. yɛrebɔ mpaeɛ da baako, Techiman Community Centre. Ampaeɛ bɛdwa hɔ. Ɛda Memeneda, yɛayi asɛm firi John 1:46. Ɔse na Natanael bisaa sɛ, So biribi pa bi bɛtumi afiri Nasaret aba a? Ɔse, Brae na bra bɛhwɛ. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Yɛkɔ, yɛkɔ. Adom Bafo si bɛto dwom. Ɔba bɛto dwom. Minister Audrey Agyapong. Ɔnso bɛhu dwom. IBJ nso ba bɛteam. Ato dwom. Afei akasafoɔ yɛ Apostle General Moses Osei. Ɔno nso wɔ hɔ. Odiyifoɔ Paa Ɔno nso ɛna ba. Mama Vida Ofosu Tabi. Ɔno nso wɔ hɔ bi. Bɔ mmɔden ara token a yɛ use no, woba bi a woyɛ ɔba a, adeɛ a wode ba yɛ wo pregnancy kit. Ɛna ɔde ba. Pregnancy kit no a yɛde text no Ae. ɛna wode ba. Fa bra. Direction baako aka deɛ ahwedeɛ. Ɛna ade Ɛno bɛba. deɛ yɛn ne ayɛ de bɛma wo. Ɛna wa. Eti ɛmfa ahwedeɛ mma. Ɛmma. Ba wo ba bi deɛ a wo pregnancy kit no deɛ. Ɔbaa biara. Ɔbaa biara fa bra. Na yɛbɛpagya akɔ soro. Na yɛde akyerɛ Awurade. Yɛde akyerɛ Awurade. Na yɛn nso yɛde bɛ text. Ae. Na ɛbɛsɔ positive. Ei. Esiane sɛ Onyame. Ɛyɛ Nyame. Ɔbɛyɛ yie. Nokwasɛm. Ɛno nti ntena ase. na fa wo ho so Hyɛ mu bi. Mepaakyɛw, Memeneda. Ampa yɛ a. Ɔba no nkoro mpaa mu. Ne yɛahyɛ aseɛ. Pɛpɛpɛpɛpɛ. Ne yɛahyɛ Ofosu aseɛ. Aboagye bɛba. Ɔwɔ hɔ bi. Ama yɛabɔ deliverance na afuru dɔ sɔɔ no. Nneɛma nneɛma egu mu nyinaa. Ayi afiri mu. Ayi apue. Mepaakyɛw, 3A Herbal Center. Yɛ Koko Master. Ɔso ayamtim. Ɛbɛkɔ. Ɛkyɛn awo o, wo yam tim a. Ae. Wo nea na aka moto. Na wo ani ayɛ kɔɔ. Sɛ na woka moto. Wo. Papa yɛ na pie na nkurɔfoɔ gyina akyire. Bebree nso wɔ akyire o. Ɔbɔ de asɔ ɔbɛnom bie. Na ne nyinaa siane. Ne nyinaa siane. Kɔlina Dani Herbal Misty Abu so wɔ hɔ. 0546 107 107 Tabitha. Ɛyɛ ayaresabea soronko. Wɔde aborɔfoduro. Ɛne abibiduro. Ka bɔ mu a. Yadeɛ no dwane. Ntɛntɛm. Yɛmfa yɛn ani nkyerɛ hɔ. Woto nsɔ ntɛm. Yɛnkɔ hɔ. Bɛrima mu hyehye wo. Ɔbɛhwɛ wo. Sisi akyi. Ama no atene. Yɛwɔ ahodwo daaban. Cindy Junction. Ɛhɔ a 0203 0202 347 647 OCP Ghana. Akuafoɔ nsɔre ei. Wodua atosodeɛ. Nsuo totɔ. Wodua nneɛma ntɛtɛ wɔ Fa bi ho. gu so. OCP 15 15. Ne nso dɔ so. OCP 10 20 10. Akuafoɔ nkɔgye bi. 0555 909 437 Leicester Ghana. Amoaseɛ o amoaseɛ. Ɔsɛ ɔbɛmo anante dɔnhwere 24 Ama wɔ berɛ a ho wakyim a awewesee. ɔhaw biara nnim. Ɛyɛ. Wopɛ tenten kɛseɛ. Ɛbɛmmoa wo. Ɛhɔ ne hɔ. Ɛbɛma wo ho atɔ wo. Nketewa. Na woanante. Ɛyɛ ya sanitary pad. Wobɛnante akokoduro mu. 0501 390 337 Mepaakyɛw EPA phones and accessories. Yɛnkɔ nkɔgye bi sesiɛ. Wo phone ne ho mpempenadeɛ Ɛyɛ nyinaa. ɛyɛ kama. Wopɛ housing. Kɔe. Wopɛ screen saver. Ɔbɛyɛ. Nea wo phone no deɛ ayɛ biada. Ɔbɛhwɛ wo. Wokɔhu phone bi wɔ hɔ na wopɛ nso a, ɔse tuatua ka na bɛfa kɔ. Na ɛmmoa wo. Na ɛmmoa wo na wo nso atumi aboa wo. Yɛwɔ American Mall, inside American Mall, ane Nkran Circle inside American Mall, Kumasi Adum, ane Central Prisons runabout hɔ a, Agyekum Building no mu, yɛne Makado Plaza na ɛdi animhyɛ. Frɛ yɛn ɛ 0200 689 Ɛfiri ha yɛreba hɔ. 175 na wo nso kɔ na ɛmmoa wo papaapa. Piwak. Ɛyɛ tiri pii. Garlic mixture. Yɛnkɔ nkɔgye bi. Abusua nkyɛmfa. Efie biara mu hia bi. Ɛyɛ toa. Ɛhwe hɔ ɛpae. Ti no yɛ kɔkɔɔ. Yɛnkɔ gye bi. Nsa no nan yɛ otititi. Ɛyɛ tiri pii. Stroke ako ato dɛm. Ɛyɛ tiri pii. Kɛseɛ mmorosoa. Ɛyɛ tiri pii. 0248 928 824 Kangen. Ɛyɛ nsu korɔgyenn. Alkaline. Ɛwom bebree. Wo bo hwew. Kɔgye bi. Mepaakyɛw, woyɛ yie. Kɔgye bi. Woto pon. Ɛbɛboa wo. Wogye awadeɛ. Ɛyɛ kama. Brɛma UGC. Abu so hɔ. Tafo New Road. Ɛwɔ hɔ bebree. Abaa Route Nkwanta. Yɛnkɔ hɔ. Fo ani kyerɛ mu soa me. Wobɛnya bebree. Sɔfo Maame wɔ no bebree. 0241449191 Kojak Pharma. Yɛnkɔ ɛyɛ tete. Wopɛ Procold. Ɛyɛ tete Wɔse aduro. Kojak ni o, wei bi na ɛwɔ hɔ a. Mɛnnye. Wɔ afeɛfeɛ. Ɛyɛ Kojak. Awasiw so. Kɔgye bi. Mene mu sɔ nsuo. Ɛyɛ Procold. Tipayɛ. Ɛbɛboa Pɛpun wo. brɛfoɔ. Ama no adwane. Yɛwɔ Kojak charcoal toothpaste. Ɛbɛma wo se ayɛ fitaa. Abɔse a yɛde bidie na ayɛ. Na ayi wo se ase. Nkonkonene nyinaa. Nyinaa firi hɔ. 0531069945. InHealth Medical Solutions. Yɛnkɔ nkɔgye bi sesie. Ɔhemaa Detergent. Ɛyɛ kama. Wobɛsi nneɛma. Ɛyɛ kama. Wobɛtwi fam. Kɔgye bi. Bɛhohoro fam. Na mmoa wo. Woadidi ahoro nsa. Ɛhwam nso so. Wo ba no fidi bottle no. Ɔbɛyi mu kama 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 kama. Yɛwɔ Ketia Dubai. Abu so hɔ. Gate 11. Abu so. The Palace. Ebi wɔ hɔ. Melcom. Abu so wɔ hɔ. Ayafre Kumasi 0540 587 790 Joycam Roofing Company Limited. Yɛrekɔ akɔbɔ yɛ dan Na ɛnyɛ so. aboa pete. Nsuo totɔ. Ka sɛ mɛsi me dan. Nsuo nso na Ɛyɛ atotɔ yi. IBR. Kɔ. Ceflor. Na ɔmmɛhwɛ wo. Standard sheet. Na biribiara nyɛ kama. Eurotiles. Ɔbɛhwɛ wo. Alozinc. Sada ɛna yɛyɛ trusses. Ɔbɛyɛ ne Ɛne nyinaa. woodwork. Pre-coated AX150. Ama no ayɛ kama. Self-cleansing properties. Supreme Concrete Product Alozinc trusses. Mepakyɛw, Techiman Ahensua Brigade. Abu so hɔ. Kumasi Sɔkɔba Mpaame Yɛnkɔ hɔ ɛne ɛ. police station no na ɛdi animhwɛ. Frɛ wɔnom ɛwɔ 0540 125 816. Na abra mpa brɛ mu ɛ. My lady medase pii eh, yɛ papa no nyame nhyira no papaapa. My lady hwɛ yɛwɔ akurase yɛn nyinaa yɛhunu bi. Ɔhu sɛ duru baabi na ɔmo hyɛ abibiduro yɛnoa si hɔ. Dudo wonyare ansa na wanom o. Ne nyinaa mu no, yadeɛ basabasa biara ntumi mma wo so. Nti, yɛ a na ɛduru baabi a ɛyɛ me nwanwa sɛ nnipa bi tumi ka sɛ nhahamma yɛ abosomsɛm. Nhahamma yɛ abosom, deɛ nipa no rekɔtwa mogya ne adeɛ agu so no, my lady, ɛno mmom ne yɛbɛdwene ne saa. Na sɛdeɛ yɛ papa yi kyerɛkyerɛ mu yi, eh, wokae na nansa yi case bi a woyɛe, aberante bi a ɔtwi pragea, na ɔse ne papa maa ne nyanya de sɛe mu. My lady, ahaban koro yɛ yi o, ɛho asɛm ne yɛka yi. Enti ɛɛ mma asɔre no nkata w'ani na nkɔ nkwagye wo wuo. Owuo bi wɔ hɔ a nka ahaban bɛtumi atwam. Efisɛ papa no kyerɛkyerɛ mu no, sɛ yɛn nyinaa yɛnya ahaban hyehyɛ yɛn ho a, my lady, bɛboa yɛ paa o. Enti obiara nkɔpɛ ahaban akyira kwan na ɛmmoa wo. Ɛntena ase. Ɛnnɛ no, my lady, deɛ ɛyɛ me fɛ kakra nie, asɔfoɔ no wɔn ara tete wɔn asɔre no, my lady, dodoɔ no ara use nhahama no. Woba a, wɔkyerɛ wo Akwankyerɛ a ɛwɔ mu no, ɛno mmom na wɔde retwa nkurɔfoɔ Nansa nanso. yi a me a me bra ɔman yɛ wadu wakye bra baabi a obia nyame nhyira wo ɔma food for thought for you so nkrampan So wahu. na ho testimonies Ɛyɛ a ɛba ɛbaeɛ no. because ɔno divine ɔte kaa mu a wɔba adwuma ahomakye Ɛna ɛ- ɛna ɛbaeɛ. nyame nkonko kasa kyerɛ ne So wahu. sɛ ɔma ɔmo nyusu nkrampan So wahu. mfɛ nware So wahu my lady. na ɛho testimonies no Yɛ ampa no. me ara no meyɛ witness Yɛ a watie bie. a matie bi So wahu. me a mete wei me medware bi So wate aseɛ. medware bi ɛnyɛ bɔne Ɛnyɛ bɔne. sɛ medi kontomire Ɛhɛn. na medi ayoyo Ɛhɛn. na medi nyaadoa deɛ a Ɛhɛn. na aka kyerɛ me sɛ medware arahaban ayɛ bɔne a Ne sɛ ɔsɔfo wonim adeɛ wonim deɛ woyɛ. Wɔn nyae sɛ wɔn de. Obi ate asi obi so di n'aku no. So wahu. Yɛde wiase mu nneɛma nyinaa wɔsi wɔn tie. Dasani bɛfra Atwea Mountains. Wɔsi sisi ma eh, ma eh, mɔmi. Yɛkɔ Atwea Mountains kura na wɔbɛdi mi ma me werɛ hoo yɛ. Ahaban bɛtumi apam no ama no adwane. Na mete hɔ na obi a ɔntu me tiri nsa. Ɛdi mi ɛdi mi aku me. Me ma ne ni me nkume. Dabi. Mɛdwade ahaban. Ama no adwane akɔ. Yɛ Grace twa ma me. Ti sɛ mɛdwade ahaban. Na ba asrɛ sɔfo so obetumi asɛe a. Wɔntumi nsɛe. Na wɔn kura mpo no yɛntumi nsɛe saa. Sɛ wadware ahaban. Dabi. Dabi dabi dabi. Nneɛma ha. Nneɛma ha my lady. Nneɛma ha. My lady, nnipa hu wɔn ho ano nyinaa o. Demons no bebree no agyere ahaban. Ɛna ɛbɛte wɔn ato agu o. Yɛgye Yesu mogya di. Saa pɛpɛpɛpɛ. Ɛyɛ adwuma. Ɛnokorɛ. Nso adeɛ biara nso ɛwɔ n'adeɛ. Saa pɛpɛpɛ my lady. Ɛdeɛ nko. Saa nhaman yi nyinaa yɛka yi, my lady, nyɛ ɔbɔ adeɛ no ara na ɛbɔɔe. Na nka obi a ne yere awu, n'abrampa, ɛredwene ne ho, daeɛ mu na ɔsɛ ɔte dua ase, ohun ya ne sɛ ne yere a wawu no repra, ɛhyɛ mini skirt, wɔnhyɛ pant. Ɛna adeɛ yi. Ɛbɔ ne to. Ɔsɛ ne yere tra ase koraa wɔnhyɛ mini da. Wɔahunu. Daeɛ mu. Ei! Ne yere pra na ɔhyɛ mini skirt na ɛbɔ ne to. Ɛna tɔma gu so. Ɔsɛ wapɛ na dan mu ɔkɔkaa ne ti mu yi. Ɛna ɛnɛ bɛ deɛ bɛsi bɛsi. Nsawo a ɛwɔ wiase nyinaa ate agu papa yi so ku no. Ɛnyɛ ne fie abayifoɔ na abrampo akɔdi no. Ɛyɛ ne fie abayifoɔ. Ɛna wakɔdi no. Ɔno wakɔdi bɛɛbonsam anaasɛ bayifoɔ na ɔwɔ fie hɔ. Eti papa yi wanya duro anwale a wɔnwu. Ɔbɛwu. Eti my lady mo ɔmo nyae sɛ nhahama yɛ bɔne anaasɛ yɛ abosomsɛm no. Sɛ my lady, yɛhyɛ aseɛ seesei yi na sɛ yɛse yɛdwale a, hwan ne ɔbronsam a ɔbɛdi yɛn akyi aba abɛha yɛn? Anaa efie abayifoɔ? Bebrebee pɛ adwuma ayɛ my lady, ɔno bɛduru adwuma mu na obi adi kan wɔ hɔ dada sɛ akɔ ɔmɛ yɛmfa no adwuma. Ɔma bɛ sɛ but ahaba yi bi na wadware na ɔkɔ a, ɔno hwan sɛ ɔbɛdi anim sɛ ɔkɔ akɔsɛe obi bi? Enti nnɛ yi, sɛdeɛ yɛn papa yi abɛbuebue nneɛma ani so akyerɛ yɛn no, ma yɛmma ahaban no mmɛyɛ abosomsɛm mfa ma yɛn. My lady, me nua baa yi asɛm yi, ɛyɛ me ya yie papaapa. Lukaya. Lukaya. My lady. Ɔyɛ fɛfɛɛfɛ. Ɛɛ nokwasɛm yɛnka nokorɛ nkyerɛ no. Yɛbɛtwere ne nsa ne yadeɛ ne mfa no ma bɛnkyerɛ nwale no. Ɛɛ no bɛboa. Ɛno bɛboa. Kelvin Bɛnkyerɛ no. bɛwa no. Ɔ bɛrima. Wohwɛ ne nyina so a. Ae ɔyɛ bɛrima papapapa. My lady, awura yi asɛm no ɛyɛ me ya. Sɛdeɛ ɔsi kasa ɛne sɛdeɛ ɔsi yɛ ne nneɛma nyinaa kyerɛ sɛ nneɛma nkɔ yie. Atɔkye. Na nneɛma nkɔ yie my lady, me mede blame ne nyinaa bɛma ne papa no. Nokwasɛm sɛ akwadaa yi ti a n'ahoɔden yɛ sɛn? N'abrapa. Oh, my lady. Wɔn a wɔn adwene nyɛ ɛbɛ mu a ne ho dene. My Kyɛ lady, sisire o. Deɛ mepɛ sɛ deɛ nti meka saa ne sɛ ɔrefiri fie wei wɔrefiri fie Na afa wɔbɛtumi ba. a wode no abɔ duam sɛ bi ɔpia ɔma ahu no. So wɔn. Bi a papa yi kura ɔkɔdi nipa a n'abrapa ɔbɛba na ɔkɔ. My lady ɔbɛtumi anenam sɛ yɛ anaa yɛ ka o. Ah ɔso ɔsoma me abɛfa no. So wɔn papa no yɛbɛsrɛ no akwadaa fɛfɛɛfɛ sei deɛ n'adaworoma ma wɔn ma no nyɛ Wo se nsɛm. wonkɔ. My lady, ɛyɛ paneɛ no a yɛwɔ no no ara nti na kurom hɔ mpɛ sɛ ɔbɛkɔ no. Takyi ma hɔ sɛ hɔ na mewɔ kɔ me ba a mɛba fie hɔ why na me ne wo papa abɛtena ase why sɛ meyɛ ka na mptɛntam a mea mɛma wo sika no wakɔ ha adan sɛ wate mema wo lɔɔre fa a wobɛtumi akɔ Kevin, me wie a me ma wo sika wafa no kɔsi Techiman kaa mu. Na Rukaya fa me number no ma no. Friday frɛ me Techiman baabi a wɔ biara mɛba abɛhwehwɛ wo. Wate? Na sɛ me ne wo papa abɛka na yɛahu kwan a yɛde bɛfa so. Wate? Makro junction hɔ na Why? Krɛ, ɔmfa krɛ, bi. Kevin, yɛwie a ma ma sika na fa no kɔsi kaa mu wɔ Makro junction. Luka, na fa me number no twerɛ ma no. Why? Mhm. Nti my lady, sɛdeɛ na eh, me nua baa kan, my lady, my lady hwɛ, eh, awoɔ mu nsɛm tumi de saa nneɛma wei nyinaa tumi ba. Ɛbɛtumi akɔba paa sɛ awoɔ mu nsɛm na akɔfa saa ɔhaw wei nyinaa aba. Ɛnyɛ biribiara na ɛduru baabi a Maale deɛ de kɔhyɛ abonsamfoɔ Dabi. anaa yɛ fiefoɔ. Awoɔ mu asɛm. Awoɔ mu asɛm. Ɛfiri sɛ ɔnwareeɛ no na biribiara nni hɔ. Ɔkɔware woo baako mmienu yi ana saa nneɛma wei nyinaa afiri mu aba deɛ na sɛ ebi a ɛyɛ yadeɛ kɛkɛ nyɛ honhom mu asɛm bi a. Nti yɛbɛsrɛ sɛ asɛm bi ba sei a ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ asɔfosɛm anaasɛ ɛɛ maalamsɛm. Duru baabi a kɔ na counsellor ɔnkansel no. Wei ɔhia sɛ ɔbɛnya obi na ɔne no te na ɔne no di nkɔmmɔ kyerɛkyerɛ nneɛma. My lady, ɛbɛkɔ one time. Efisɛ te a ɔte ha yi a ɔyɛ menkɔ menkɔ, sɛ ɔbɛduru fiada anwummerɛ deɛ a, ɔbaa sɛ fie ha sei, sɛdeɛ ɔbɛhunu sɛdeɛ ha te, ayɛ ne dɛ, ɔno nso ɔso ɔnkɔ. Ɔnya nnipa mmom kasa no. Oh, ma meka asɛm. Me meka sɛ ɛno nti, ɔn sɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ n'akyi biom. Ɔkɔ ebi kora pane a ɛbɛwɔ no, sɛdeɛ ɛsi teatea no, aduane a ɛde ma no, sɛdeɛ wobɛdi adi wo ne agyae ne saa nneɛma, my lady, ɛmfa ayaresa mma. Nti ɛbɛsrɛ ne papa no, ba a ɔba fie no, sɛ ɛyɛ adeɛ bi sɛ ɛbɛyɛ akorɔkorɔ, ɛnyɛ afei na wobɛteatea no, wobɛdi adi, wonni agyae biara. Yaa mesrɛ wo Ma no bra di. yaw nkrampan no testimony no yɛ twa ma me wate Grace ɛna ɔno nso kootu bi a wahɛ paa My lady, me ɛso ɔkɔte mu so ɔkɔte mu osisi me frɛ no kora wamfi me. Ya Grace Ya Grace ɔno nso mmoa wɔ ne ho ɛwɔ mu pɛ na abam. Ah, me so ɔmmra ɔse o meba meba na ɔnam bɛ na my lady wosi ne se ɛha na nso ɔpɛ nam. Grace Na n'anum yɛ ne dɛ. N'anum nso yɛ ne dɛ dɔkono ɔkɔ ɛnam ɔka ɔsɛ ani ɛbɛwu nti yɛ nna. Hey, ya. Ya Grace no no. Ya wo no no. Grace no no. Ya Grace. Fa birthday no gu so ɛ. Na me frɛ no a wonkasa no boat no ba a womfu bi na wobɛnante akɔ ofie. Ɛnɛ wonkɔ bi. Wowie a hwan ni Emilia Yeboah. Ya hwan na ɛrehye no adepa. Na ɔni hɔ anaa? Yaa Grace ni dɛm hɔ anaa Eunice no na ɛwɔ hɔ? Emilia Yeboah, ɛnɛ odi na woda. Yɛsrɛ ɔsoro nhyira, nkwa tenten, animuonyam wɔ mu de ma no. Yɛnkɔ ɛ. Kasa oo kasa ɔhɔ. Kasa de grande. Ɛna no na abrampa. My lady. Kasa yɛ wie yɛ rooftop bar ne yɛ restaurant no. Mm. Ti na ano me kɔ obi nya sɛm ketewa. Ɛne nyina ebe kɔ bi o. Me ba Tracy Badu Ntiamoa ne ne kun mase. Owura Badu Ntiamoa na nya sɛm ketewa kwaku manu pai funny face. Ɛne mɛma ba hɔ. Oh, yɛ wie ti ɛna wokɔ kasa. Wonni haw. Koraa. Rooftop restaurant and bar no Ɛhɔ yɛ wɔwie. kama. Aduane no so ne biribiara da Ɛwɔ hɔ. Kama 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 kama. Eti na ɛne ɛna edwa guo no. Nyɛ asɛm ketewa. Ne Kevin bɛkɔ. Trasaco Valley. Abusuafoɔ mekɔ Nkran a meda hɔ kwa. Ɛhɔ na ada. A wɔde kyɛ me kwa me ba Tracy Boakye. Ɔyɛ Ɔne ne adeɛ. kun Ɔyɛ Mr. adeɛ. Badu Ntiamoa. Nyame nhyira no. Eti Nyame nhyira mo paa Paa. ya. Nyame nhyira mo yɛbie. Nti ɛnɛ deɛ. Nti yɛn nyinaa yɛbɛtumi akɔ me ne Kevin yɛbɛkɔ hɔ bi. Sɛ wokɔ a sika na ɛbɛkyerɛ. Ah my lady yɛkɔ me ne Kevin yɛkɔ hɔ. Ah wo sika na ɛbɛkyerɛ. Wei wɔse ayi Buronya sɛ ɛbɛyɛ so mpakyɛdeɛ a. Wabɔ ma no no ba ɔsɛ ɔba abɛboa yɛ papa. Ɔmmra ɔmmra Nyame nhyira no paa. Ɔsɛ ɔba abɛyɛ yɛ adɔyɛ papa. N'ano koraa ɔde aka no. Sɛ yɛbɛyɛ deɛ a. Nyame nhyira no paa. Sɛ bɛ Buronya yɛ awusa ha no bi a na wɔn a wɔde nneɛma no bɛba no bɛka sɛ kwan waba obi ɔbɛyɛ adɔyɛ Ɛyɛ dɛn wɔn bɛba? Mfa ho. Ae. Ɔde bɛba ɔde. Ɛsɛ sɛ wɔn tumi de twa po ne ba deɛ a wo a wowɔ ha biara bɛtumi de aba. Nti Auntie Tracy sɛ ɔba abɛboa yɛ papa. Ɛda n'ano ase. Ɛda Ɛna n'ano ɔhene ase. ni fan club London. Wɔn nso UK bɛba. mu nso boaboa yɛn ho. Aba. Ɛna yi Amsterdam. Wɔn nso ba. Ayi na Canada foɔ nso. Wɔn nso bɔ wɔn ho Oh! dendendendenden. Onyame ayɛ bi o. Ayɛ bi papaapa. Onyame ayɛ bi papaapa. Ae. Eti na Abrampa. My lady. Wawie. Eh, me de asi eh, akora no akorɔkorɔ no ano ohia. Yo. Ti ne papa mo nyi nkorɔkorɔ no na afei ahotɔ mmra. Na Nyame eh, Kevin akɔ na akɔsi sɛn? Maame no bɛba kyena, akora ne maame no ankasa no yɛtwɛn no. Ɛna yɛba Daniel Dangbe, wɔn ɛyɛ surgery no, ɛho video ne adeɛ ɔkyena yɛde bɛma mo. Ɛna Abrampa nso kɔ Apiate kɔdi asɛm no akyi, nti ɔkyena ne nyinaa yɛbɛpie na moahu sɛ adwuma a mode asoma yɛn no yɛgu so yɛ. Yɛgu so ayɛ. Yɛn abusuafoɔ yɛde asi wae, yɛapɔn so mpa nkɔmmɔ deɛ. Ebola Ɛne Herbal Clinic a yɛasoɛeɛ no wɔ Abuakwa Sɛpaase. Sɛpaase no wobɛsi wɔ Sɛpaase Gawo. Accra nso so yɛwɔ Awudome Runabout. Na sɛ woretie yɛn na sɛ wowɔ ɛne mu haw nko ara de.